Menim say enche dakro me ne Joyce Blessing ebebon komo e wo show yi so. Yen hia e wo Fakye show yi so a ye be hia e wo na menim. Nyame ne yedini yi nye easy but free Friday no ba no. Nyame na so nipa mu a yete nkwam. Nyame ayade eti aseda e na wo se de man. Anopai Fakye adwumadie eso e na yadri. Na enenso ye wo komodi. Comme la kese transia na che se ye be kwa haba mu ne Minister IBJ enso atransi sanso ena asopanyi Justice Osei enso atransi dwumade Saki eni yima ena omo eye production no enya asem ketwa me no kase no David eni Aki adaroma unya ahwe e wo Facebook eye Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM. Brekrona so no YouTube no eye Sompa TV. O subscribe wa me pacha o like ya na wa share na obi atumi enso ahwebi. Na eyade a ehia me pa na aboa ama unia nso atumi adi achi. Online so na opese otie e wa amanone a eye sompaonline.com. Sompaonline.com. Na ni nyina no adwumakuo no ba tan no ye fe no Tara One Media. Tara One Media. Tara One Media no nyuma afri nasiaba ebi eye Sompa 93.1 FM. Brekona no yasan so ewo Sompa TV. Udru sunwan sese a eye Sompa 98.9 FM. Honso etwa guden ewo ho. Medin ede Tofiakwa ma Mary enso ebo yechidom. Anopai mema mempanyimfo akwaba na yenhye adwuma no ase. Badwufo Wararoma me mo akwaba no pay. Ejo so bra. Na mo ho te say. Yame atom. Say mo mini mo si agono no kire say. Ene so mba fire. Oh. Yame ti ase o de yankwa ache yi de. Ene so mba fire. Okay, awusiafo. Me mbanyimfo na wate won ka no. Omuguso ku omunkura omufifiri ho. Na so baka kire obi a say obia momodina ontwa ni krum ba bi office hofe enfamra na enyini wa fidie so yewi a mama kwan mamoa mowo abonte amutie ye no moa no magyeje se we kuro efeche we kuro aha eti ebia na ye won krofo bi on pese on beye bibi makuro bi a ya direct dia fa ho se ene we kuro na efe ti kokoye bibi wo ho ene sesa ne nkama wie sa bra and say you wouldn't go me kura okay me ha me on me count na I have me ha me okay you through me ha me I would ya wo so ko me ha me wo kuma se ba bia wo bia wo so ko half me ha me okay and I say bia wo fa sun kwa ya go konkuruma kwa kunyuma ko to su twabiri number 1 number 2 rewura mu a be sinka se fanta wo hia tua kokofu me ha me nkwanta wo fa na no kurom wo say kurom san kro na me bebo no me kira wo say kro na me bebo no rade e ho nyina ye me pasi afo Obia no wade ni sabe nko out the way what am I na ya akono wa mana ya akono keke hwe udura nursing training nie akwan enkane na park ana say so masade astroturf na ma contractor o ye ho adwuma ana me so me sade interchange ba me ni ba ko pe o alright interchange de order kwa wo tonkuro na di why no anhwe ye na de sade we ba ho wo tonkuro no adi ma ma se kuro ni din no kra kire no ho ase am ha me manantira de drama wie ese sapa na eba mu dia obi atu cha de mama okay abusiafo ei me ha me ene na kire watwa ne kuro no picture kire nyankopon ya adom a minister next week onso betwa unkuro no enkura bemben ho okay e de a kire yen so honi nyina aka ayi no ho baba adama onya kan ye na no amanfo ye e wo studio ha masa mesre mini mikrom da say meba nyabotre komra bra me pese afei na ma bie kwan no amisra unkuro no bobo ansa na wabesi me ha me no bobo na obi antie bi okay next week minister na adu no so onko hwe ni kuro nkura bemben ho na on pharmacy so ntima mintio medase
yen shase krampo ewo ahafo hidiem okay ye free hidiem ba no yembra wrom so yembra tane ata ne yenkon kasem ne yenko fanta ne yembra ohia tua ne yembra kokofu afi yaduru mehame kwanta mehame kwanta kuro no ni ye fa yen sabenkum so yaduru nanu kurom yaduru ahanso dia yaduru denden kwanta yaduru sei kurom ana afa so yaduru ahanso dia biem yaduru ayeje kwanta yaduru kwabana kesi kurom yatwam kwabana kesi kurom yaduru prekese afa yaduru nanu kurom ya bobepo no yaduru kobedam ya sane aduru pipe mu ho ya pie mehame afa yaduru mehame no ye fa yen sane fa so ya ye kwantene enti ye mfa ho ye sa besi kwanum biem ye kodade so aba ne ekosunkwa ayago konkoroma kwakunyuma akotosu twabiri number 1 twabiri number 2 ye penso e ba be fa ne sei na ya fam se ya besi akwasi ase na ya fa ye kise ya na ya sa besi kumase kwanam tabi mo bon sufri tepan so ko de kwamra ye kwamra what masa se me ya champion masa mo filu keka I don't feel keka me see kwamra I don't pay my credit me da se wo de me nyame nshira 10 cities ya pon ya me talk credit 10 cities nyame nshira protest say masa nyame nshira me see so obi frame me fi bla dabi kwamra de oka no kwamna wo de opa ahaba mu program ne no opa bie line no tum say obi frame me hamene ne mpotamu a won frɛ kasa me boa nka program black ka me maso bi kwamna me say ya pon a me ma credit 10 cities me da se sa won ye wo me yes ye be wo me hame me ma me wo me wukura da wi na abo 215 na oho e wa hafo hidi na so na records nyina wo ho nurse ni a woje maame awo oda so te ase nurse ni wotwa me be ma oda so te ase ko bia me ko mo nti ono ohia se da o okay abusiafo na bra hwe we ni fa bra ya bra abusiafo anopai maame no wase ya adwuma no sa de te e ba sa du bra bia na agya ya yi stress no kakra e de afiri ho anopai mi be ma track bi na panyimfo a wo ha asembisa ene se owura Mark Abraham se me ka kire mo se Sompa festival this year ono ena ye bebo na baso na me boni din no obia ni age se ofata na ose enso se ye bona baso aki for an picture no eto so enam saa de wenti ene abasobo a eda ya animu a ye ho adwuma no be se papa ko studio na koye bibi enti asembisa ho ne se jirigachiri den aha akanfo se be me ba bewu a na ne yiri suro no jirigachiri enti me pa cho tie adwum we me drop me free a na afede ye kokwabna kese ho we ya asembisa me nka so obi anyia no da krome bia homa no wa obetimi atwa no o wa kyede nti wei eye Sompa festival no aha ene Tofiakwa ministry na aka bo mu a ye de sa program no ba ye se wa ye bi uhia basobo ye nya ma unwu ansa ya be bomrane eti tie track we mi wi a kobra kese enso e de ahaban mu ebebrɛ e de Mark Abraham wo se jirikajiri de
Ghana se o Fakye si bi shepa o se shepa yi hu fa bra wote ase bra enye se bia ye ka dwa yanum metam no nyina me de ka papa we hu asem kura mepe menim se sade papa we pass ya Awurade nam papa yi so age nipa bi mu nkwa no bra wo hwe message say ba wo Facebook no obi kura sen ko hye ne ho akonfo na sada no wote papa no nyum no ojaye papa no de Awurade na eda nase Awurade be kan no eti kwara watch out da ko menene be ye collabo okay o de obeti mai o de no de nyum ba ko ye de na onipa bewu yeah enye de ni a onipa bewu na wo wu achi atemu o minu a wa wie ye o ni hu ye Yesu frɛ wo enye de ni a onipa bewu na wo wu achi atemu o oni a wa wie ye o ni hu ye Yesu frɛ wo Awurade ashama wonipa senye de ni a wonipa bewu nanzo owu na chi no nye de ni atemu beba sabre na ye no de ni wo bra ye boye be ya no seni o so hu ne nyum no se etna boni mu ebra ya ti onyankopon asem a pataje bia ni ho biom de aka ye onyame atemu adwa no so bi wu mo simra na enena de asem na ehu so hu nti oba maminko mamprance ho school bi wo ho okay na headmistress a wo ho ene ne ma e wo ho okay said o ma so Sompa mu no ana o de shira wo mo papa headmistress no e de ne din no ye Mrs Felicia Ampon okay Tofiakwa MA primary okay oni ne ma no ba ko e fe no Linda amo o ye me ba oh aha we nye Linda amo a woni no we so ye Linda amo aha me PC so no ana o science wo teacher ni ba ko fan Isaac Nkroma okay aha teacher Kofi sa na o mo friend na me shira no na ani teacher se wo ho ni nyina no o mo mfa titru ahaban mu eni agro o mo mfa ni agro ndi komra ene be 10 minutes o me yama okay mami ntio yankwa ahaban mu abusia yadamo asia no pay na madawro ma ana Awurade aboaye na ya beduru baabi a ya duru yi nti de bia no manigi se me free ahafo mehame no kura no me sante na kura ase mehame kurom ho kura me sante na kura ase nti nananom atena nkonya wa ahafo mpotam ho nyina no ya me nhyira mo mpanifo mere wafo mrantie no mo amasisu nyina wo mehame no me nya mudin boda ye mo amadawro ma enene meti afide kese so amansa nyina hu mi na me nyewo bia Tofe ne me de akuafo kwa haban mu na me cha o ma de kwa yenye no fast akiwo hoyi de akimani de dada ya yifiri so na yenkwa haban mu abusia de me de atoso no eye aburo na aburofo na obi adono kakrakai wo hwe sade afuo no musiti a eye afidie no wode yeye ne saa ye nti me kira wo niema bi a wafuo no emfa ho ne sade wafuo no kasie sitie se wanye de me kan ya afuo no so seden so kyan kuma ase kora no a ubebu aburo no wanhwe ya enya kentema me se emfa ho no sade wafuo no kasie sitie asemu a me kan se wanye ne saa wanhwe yi a ubebu aburo no nyina ba fie enso wunya ba ese kentema sini aki sesa no ma me ne ho dandan na sama me a na ma ni age pa abusuade ye tene se wo hwe aburofo na eda so no a wotu wani hwe aburo na chiri kakra eye mu ane aburo na nipa na kan bomu ana wadua na faako de tene se wodua aburo na se ebemben ho a aburo no bebom sade wadua mo no nanso emmo enti de tene se wodua aburo a ubenya aburo no ya entai nyai mankoda sankoda na nkodua aburo no enti won se aburo no ebom sei no afifi aba soro no a na haban no tretre na aka abomu no eno nti na wo hunu se efe no nanso se wo hwe aburo no mu din a won se ba bia wowura no gina no eho no ye green chen na chi ba bia Sompa ade ne da no won se mfimfini ho no aye kokko esesa kire se afuo na nipa no ye no eduru ba bi no ebia wo jai man kola sankola na enu aburo no anase wo ya afuo no duru ba bi no wo de aka ebo paa enti bo se nipa no so paafo bia no wo pentema genisika enti bo se aburo no wo de begum bebre
ebia wo kuani no saa abre na wo watu kwan ti aburo no fifi ye no wanya kwan antwitwa aburo no ama mframa amfa aburo no enti de tie no se aburo no behu se wo gina kira aburo no ye tum na so aduru se aburo no bebo ya ebe eye kama ebe wo a wo bebu aba fie no na aburo no wanya kentan ketewa bi wadwe ya wo se bi obi na aye obibi na so na ye wa na waye enti wo hwa aburo no ekura papa no a wo se me kira wo se aburo no dua tetentamu nti wo tetentamu a de aburo no ye nie na mbom na aburo no se ye de wo bedua aton ama ye nua no ma na wo toton aburo no a anasa wo beton ama ye nua no ma ya wo no aburo no a eye susu tentamu bebre eye sa ebo akese nti mu a moton aburo no se mo ahye no nso a mokɔ afuo no na se mokɔ tɔ aburo no a won se de eye akese no eye a mo mpe no nti se bia kuanu na dikan wa afuo mo na watwa aburo no agu hɔ na wo kɔfa bɛno a ana bɛtoto a de eye pafu kese no wobetimi atra ho fra no pa kɔka nwumere na ototo won se bɛhye enso na emen efiri se aburo no wotete ntam akese dodo nti basa no a ɛbɛbɔ akese kutu ne mo se nya de a wobɛtɔn de a wotete ntam saa ɛbɔ ma wotimi hu se wa yɛ afuo ama na yɛ kama na yɛ wɔ mmoa hodoɔ bi nso wɔ aburo mu hɔ a ɛyɛ na ɔmo ha aburo no nanso kuani na adwene ma so yɛ wɔ aboa bi wɔ wura mu a yɛfrɛ no amoakua wɔwɔ din mienu ne din no ɛyɛ amoa ɛna akua woka bɔ mu a yɛfrɛ no amoakua ne din amoa ɛne akua yɛaka bɔ mu no ɛne sɛ wɔyɛ aboa ne ho ɔhare paa wɔtumirika wɔ wiram ne dua no ɛyɛ pufufufufufu wɔn ogyina hɔ yi nti yɛsɛ sɛ aboa no wɔtutu atutubɔne a wɔhu ni wura wɔnwane dabi amoakua ho asɛm na yɛkan mikura minim sɛ kwabra minim sɛ nayi na ɛfɛ saa o sɛ ya na nayi ne tie ne dua no sɛ ya na tie aboa ho ɔfɛ ne ho ɔfɛ na deɛ tie ne sɛ kraman a wɔta tere saa aboa wei paa no wɔnkyɛ no wawu kraman a wɔta tere saa aboa wei paa no wɔnkyɛ ɛna wawu ɛna wɔyɛ aboa wɔne akokɔhwedeɛ sɛ wowɔ kraman wɔ fie na kraman ne si so sɛ ɔbɛkyerɛ a wɔyɛ mmoa mmienu a yɛ kraman taade wɔ mu sua kyere paa ɛfiri sɛ wɔyɛ very common saa aboa wɔyɛ common ɛwɔ anweam baabi afɔnwea baabi a yɛtu anwea no de kɔyɛ da ho adwuma no ɔmo taa yɛ common wɔ hɔ paa ɛna wɔtaa didi ba fie nti sɛ wote kaa mu a wobɛhu sɛ bi wɔ hɔ a driver ni no tumi de abɛn pii sɛ aboa no pie kwa mu a wɔte abɛn na som dwa no na som yɛ ne dede wɔhu baabi a wɔmfa nti wɔn sɛ wɔtumi yɛ confused ɔkɔ side and side mo sɛ driver ni no abɔ no ne dua no deɛ nti akrama kye na wɔwu ne sɛ ne dua no nwi na ɛwɔ ho no ɛtumi tutu te sɛ deɛ atentehuo tutu no ɛtumi tutu sɛ yaa nti sɛ krama no taa kyerɛ no a ɔsɔ ne dua no mu a ɛtaa wura ne minimu no adeɛ bi wɔ hɔ nti wɔn sɛ obi wɔ hɔ a ɔsan adwe me ba na wabɔ wa saa krama no nso tumi bɔ wa ɔbɔ wa nti wohu sɛ wɔ krama no a wɔne ne tifi ɔstate bɔ wa na yɛde wɔtaa kyerɛ saa aboa wɔ bi a ma ne ngo ma nipa nyere krama no ma wo na fa edua hɛ n'anum sɛ deɛ wobɛyi ne tɛkyerɛma so aboa no na hwie ngu ɛngo egu ne minim no wɔ mmene sɛ wo hwie ngu gu ne minim a ne mmere bɛyɛ sɛ mprɛnsa nyɛ saa da no a bi a bɛyɛ 4 days na wasan ayɛ na ayi saa ne nwi na akɔhyɛ ne minim no nyɛ saa ɔnkyɛ ɛna wawu enti kɔmna saa aboa wei no deɛ na wɔyɛ ɛde ha ayi aburo na wadua no obetumi de nansa ayi aburo na wafuom hɔ nyinaa nti sɛ buyɛ obi a woyɛ kwadwofo na wo nkwa afuom hɔ a wobɛkɔ no asase na wadɔ kakraka wahyɛ wadua aburo no wobɛkɔ na asase no da hɔ saa nti amanfoɔ bu aburo ba fie no wobɛkɔ na wode nsa asum ano wayi ne nyinaa wɔ afuo no mu amokua yi wɔdidi oni hɔ deɛ wɔn sɛ wobɛdɛm amanfoɔ afuom no bi wɔ no wɔde ntade asensɛn hɔ wotumi sɛ amanfoɔ de ntade asensɛn afuo no mu na wɔde ntontura milk tontura no na wɔde asalai tentententententen ɛna kane tete kasɛ dena ne yɛ nwan no na ahoma no ɛsɛm yɛtwe nwom no gu soɔ no wɔtumi de fa afuo no mu tententententen sɛ mframa fa bɔ sɛ na ɛwɔ so nti aboa no ɛba a wɔdi kan ɛbɛgyina afuo no ano na wapagya ne mu akisa wobɛtumi de wɔgyina hɔ no ato hɔ ama me a wobɛ sɛ wɔdi kan gyina ne nan a wei wɔhwɛ afuo no sɛ ne wura no wɔ hɔ a nti wɔhwɛ afuo no ho sɛ ne wura no ni hɔ a na wɔsi ne tra ase wɔ aburo no mu obɛtumi atutu awe aburo no awe wɔwe nyina na wɔpagya ne ti wɔwe nyina na wɔpagya ne ti na sɛ wɔte wo nka sɛ wo ba pɛ bɛte sa na wɔwura nwura no mu ɛna wɔtumi dwi ɛwɔ afuo no mu
na wawo ewo afuo no nti wo afuo no mu a wo dua aburo na wo yi ni nyina no obetena afuo no mu ho saa ma aburo na ba aburo no ba de egu fam na abubu atɔ fam no de eye ne de obetwe aburo na kogu ne dem ho a no wɔwe ebiom nso nkrante nso ha saa aburo no nti sɛ bia wo pɛsɛ wo bɔ saa moa no ho ban efiri wo afuo no mu a afuo na wadɔ no ano no ba bia wo afuo no pem no ano no bomodin sɛ bɛsɛ abasafa baako wo bɛbɔ paa mo ma dɔ afuo na no nyina kositire atwa afuo no ho ahyia sɛ wo pɛsɛ wo pam nkrante efiri wo afuo no mu a sɛ bia nne na wo kɔ afuo no ho sa krante ba wo afuo no bia wo ni kama wo bɛpam no a okay afuo na wadɔ no bomodin ne bɔ paa no mo sa no afuo na no nyina hugya afuo na no nyina mesa mesia ya kasi hugya me hugya ma afuo no mo kyerɛ sɛ o dɔ but enkɔfom okay o hugya afuo na no saa twa ho akosia aboa yɛ fɛ na krante no wɔn pɛ saa de no okay sɛ wɔ ba afuo no ma bedin sɛmɔne no ohun sɛ wayɛ saa ɔmma afuo na adwene ne sɛ ontimi mam because bia no obi sɛ obi behu no okay ɔno wɔn pɛ ba bi yɛ han okay wɔpɛ ba bi yɛ sum ebi afuo a wodɔ yɛ a wantimi ampam enua bubu agum afuo a wodɔ yɛ a sɛbi wagya ne wuram afuo ase yɛ petee no okay sɛ wɔn sa krante atwa saa aburo no bi a no ma kodidi wɔ baba yara sports stadium na ɔmbɛda so ame asɛmni nti ɔmo kodidi wɔ baba yara sports stadium na ɔmo du so ame run about a no ma ka aburo na hwɛ yes nti ɔmo ka aburo no hwɛ na ɔmo sɛ taste wɔ mu a ɔmo ba so ame Sompa FM bɛda no ma bɛn wɔ aburo no nti ɔmo bɛ start bɛrima no bɛ start akɔ afuo no back akotwa asepa body abani pɛtɛ amu nyina body wɔ mu so wɔ ba bɛrima no de ɔmo ba no wɔ frɛ ɔmo ba ɔdi su no frɛ ɔmo ba ɛsɛ wɔfrɛ ɔmo no ɔfrɛ ɔmo no de ɔmo ba nti oduru afuo no mu a waduru afuo no ase pededede no yɛ de ɔnom sɛ obi hu no okay nti wɔntwa bi but ɔbɛtra aburo no ahwɛ ɔbɛka baako ahwɛ nti ɔbɛkɔ na baako da fam ɔma awi ahwɛ sɛ yɛ ne da a ɔmo nkɔ akyiri okay ɔmbɛda Sompa FM a na ɔmo da reception ha ɔmo sɔrɔ ahomakye ɔmo sa awuram ɔma betwa ɔmo ba na sɛ wɔkyidie na sɛ nkranteɛ ne mba ɔmo betwa akɔ wiase na sɛ ɔba na sɛ femfram okay ɔmo wie aburo na wia sɛ bia afuo no yɛ eka bɛyɛ 5 na sɛ di bɛyɛ na wɔtwe na wo nkɔ hɔ na nkranteɛ ti si mu abra wopa afuo no fa kyɛ ɔmo bɛsɛe aburo no condemn bɛrima kɛseɛ no otwa aburo no gu hɔ saa no asɛ ne kɛtɛ ne maa no gu so na ɔnya kwa no wɔforo wɔ mo sɛdeɛ mɛma tɔ fried rice ma maa no okay ɔno so wɔde ne se ɛna ɛyɛ adwuma ma maa no anti na kyɛ sɛ bɛrima no ani abere nyinaa yɛ sɛ kwan ɔbɛfa so ɔbɛforo wɔ mo ɔno aduane no wɔmpɛ o ɔno aduane no ɔno wɔmpɛ nti obetuma atena ɔbɛyɛ 3 days wɔn di ɛna mama te baabo asɛm ɔkan sɛ ɔba nti bɛrima di pan no sini da wei deɛ wei ɔba nti no wɔde na ho ɔde ne se ɛyɛ adwuma bu aburo no akɛseɛ no gu hɔ akɛseɛ no wɔ mu no otwa no nyinaa gu hɔ no waboa no na wɔfrɛ mbaa no momare nam so menya kɔ no ɔde ne nsa ne bo ɛne ne ti no boro fam sei na ɛyɛ sei na ɔyɛ tɔbɛfrɛ mbaa no a mo sɛ na o asɛ ɔyɛ no lie nyɛ sɛ ɔbaa ne ma hɔ mo sɛ na ɔsu frɛ wɔ mo to ma bɛwie aburo no ɛwɔ hɔ no nyinaa ɔmo wia na ɔmo kɔ ɛyɛ ahwedeɛ nso a saa na ɔmbɛyɛ no afei yɛwie ɛbɛrɛ no so yɛwɔ aboa bi yɛfɛ no sɛ oduakuo dodo naa fɛ no kusie wɔyɛ aboa wɔ ha dwen papa yeah kwamna wɔdwene ne ho the way I was afɔ mo na Facebook na mo ha de sɛ wɔyɛ sɛ ya na ebia wo sɛ kusie ka ne nsa gu ne bu sɛ ya ebia na ntatea na hoho ɔwe no okay to wotiti ne ho ana wotiti ne ho oh wo ka ne nsa gu ne bu sɛ ya anase bia wapam na ma watɔ nsuo ma dwane akotwa nsuo no okay na wɔde no amoa no ho hyɛ baabi sɛ ya wɔde sɛ bia wapam na no wɔforo soro tumi foro soro paa kusi okay wɔtumi aforo soro ama baabi ɔbɛfo no ne tenten bɛboro Sompa ya boro san no ɔmo colors wɔ hɔ saa we ni yɛ kusi kranteɛ yɛfɛ no kusi kranteɛ okay kusi ne ɔmu mienu yɛ wɔ apɛɛbɔn wɔyi ne apɛɛbɔn we deɛ menhyɛ dan we ne yɛfɛ no kusi kranteɛ no wow we no yɛfɛ no kusi kranteɛ for bra Facebook na bra bɛhwɛ saa ba ne color na fo yɛfɛ no kusi kranteɛ okay onsuroja sɛ wɔhyɛ bɔn mu abɛrɛ ate saa na ɔpɛ yɛ wobɛ start yɛ na wɔne yɛdi nkɔmɔ reception ho yi wɔhyɛ bɔn no ma yɛbɛtumi abom kɔpem sɛ yɛbɛwie program yi ɔmpie ɔmfa ho dabi gye sɛ wotutu a kɔsɔ ne dua
ututu a ko so no dua ebi won so ase wo so no dua ne se ya wo twe na ba e bon na no se ne wakunu no ebetumi ateke be 2 hours na wotumi ntwe ne mpie so wo so no dua na nti se ba sa ututu bon ko duru sa ho ne dua na da fam no yeah ayi fitaa bi wom na kwamna we dey was akura o dabi kwamna we dey na abuziafo wo dey say akura o kwamna sie pa na da ho no kusie pa na da ho no nti unim se bia ututu bon na akoto kusie na bia wo pese wo twe kusie no free bon no mu a ni dua fia no ba bia ni dua no pem na no fia no fa se kan yi ho wo de se kan ka ni dua no ho sia te se bia kopa wa ya wo pese wo yi wa ya yeah no watwa ho asia okay ade fitaa bi wo ni dua no no watwe twe free mu sa ade no ho se memfa ne se bia wa ba kon ba bia e bo watch no eye wo yapa no akọ hospital bro be se de wo ho na doctor bia ntimi hwema wa sa ade na wo kusi ni dua mu fato nsa okay acha 2 days ya wo no beko okay nti sa yi fitaa bi te se ahoma na ye maame mu di sina toma de gu nkola asene no ye fitaa sa wo twe free mu pe abona ho ode ne se 90% a waje 70%. One is woman that was here no pay. Why? Sir, what me sorry anopa na wo kire baby a kwan on be fa so on be yemre. Area so ha dwene. Ba nwura maboa nyina de okoja wa ye ni. Okusie. Ai. Se wo yira wo pa na wo de banche si so no akoto kusie ba na wa pie koja wo. Wa hwe wo beka so wabadam. Sa. He, wo beka sa wo wura mu ho sa ko bem so ba fie. Obi anka wo. Dabi. Nti sa no. So wo kona se baby opie fae no edi be 4 days ana 5 days ana week a nwa twro no letter send ya haban no so wo kai ne se won ko akire wo sa ba e kwan wo do afa so no nya dia wo kwabra bra me da so wati nyankopon nhira wo na dakre o ha na moa asa free wuram sa de unsa da me ye commentary no asa I don't know keke wo no onzo ye commentary no keke wo am frem se me yimi ho okay I was your form we nana kwabna kesi we ahabamu anopai ahabamu ena ye de abre wo no anopai de se de beko bia mo fa ne sa ma me Mamenchia mitela neighbor. Okay. Your friend no a Kobe. Na Kobe fashion. Okay. Sepatim pom Roma salad dan ho hono mo a. Opam me man tade. Tade bia person pam bia kono pam. Okay. Na ade hia me ane say catching so pam mo ma wo. Obepam. No nko ane hia me. Obepam bebre. Me ane mama asa akwan no say pam mo. Me dase. Obepam bebre ya ma. Kobe fashion. Sepatim pom Roma for salad dan ho wa. What do you say be a material no crano? What do you call Jinaho? There me then say accountant would fear her. Oh, second may any mumu. But some of us on me at him. Come on. I was your for I hear some Sompa 93.1 FM. Say, or for you do so no. I hear Tofin come. You're not a homra. Tofin fa Emma Sompa 93.1 FM Sompa TV so na wo hwe yen wa join here online no sompaonline.com ho nyina no obetimi afa live for ho bia na bibi nti wantimi antie program ya mesrew ba bia obeko bia osan ba eno an se o search uko YouTube Sompa TV o subscribe na wa like no wa share no bi atimi ahwe bi Facebook no so Sompa 93.1 FM. Sompa 93.1 FM. On Facebook eho ena obenya. Ene anopai no Tofin komo ba bia ye dru no. Ene no say eka obinko. Eka obinko. Anopai we ni asamo a me pese me ne edi ho nkomo. Akimi dasi sene de topic no ode amaye
Tenen ka the topic ne hye so de ane kyese bibia ba bia wu ama wo aha abusiafo eka obi nko anopa yi bi bese sasem no eto tirim na ma ade bia o ye no wani ada ho ti asema me kan ye pa sa wote sasem wo yase a ade bia wo pesa wo ye no wa brabom no wani beda ho eti anopa yi no eka obi nko no de me pesa me ka kire no se mo ani da ho hwe nansen free nura eba free awada no eba no ye wa baba wa bia o nam social media so na ye ka se obi a trendy ankasa in fact what trendy ankasa Tracy Boache na me utie comments a eba amanfo nsam o mo ka Tracy aka obi nkuna aware aware no nka agu nanka ensem amanfo be ka fa wo ho no ka obenu ho so ware abrante no eti anopa yi menua ba Tracy afutu amede ma wo no fi se nsem bi wo ho a okekan ya amanfo ato ombo ase a omakotena kire nia omo hwehwa ne se eka obi nko nanka nsem bi a okeka twa mu no Tracy Boache nka wawade a woware nka kogu eti mo woni na ho ni ebesi bia no mo obi amam anopa Tracy na trendy ntina me ka Tracy Boache ho asama kire wo no but anopa wonso a wotie me no eka obi nko na wawade a wo ware ne wedding na o ye na gu eti ma woni na ho na wa makwan ama awade a wawade no angu fi se obi benya na awade no agu no wanya time adi hu konkonsa wanya time ani nipa bi akotena ho adi nkomo eka obi nko nanka wawade na gu but wonso ana wawade no wode to chacha anima wo ye nyina no a kire se wo pesa wo ye ma ba ma ni jai wo because o man aduane ndi kwaya obafa so a obenya ahode atena se no emfa wo ho eti nima wo ye nyina no prepare ba ma no amana jai wawade but you don't know uka se nipa be ja wo wedding day ni nyina na omo hwehwe se saa wade na ombaaye no ebekọ na wieye wo adamfo aye o classmate a omo ba program no ase a obenya enka wawade no nka gu onsa wo ne ukunu so ware wieye no ase bia be se wo ne ukunu ntem no enamfo no omo classmate na aka asam ne kire wo ntida bia wo ne di nkomo a hwa futu a wode ma wo enemra mu de ye transema be ma nhye yeso o enemra mu de ye transem fa ye nigie ma obi o da bi o so oba yo sa go back ko x no ho na onyi wani ni asa baba wana hyase a wo ka kire wo nyina no eye fidie no wo sunsum wo e ka wo no nko nanka wa ye saade nanka wa wade na gu aka obi nko na wadwuma sei hwa eti se mi hunu obi a wanya opportunity wa adwuma bi mu a odi na adwuma di agro kwanya a wasa ofa so yi adwuma onya bre akimidase o production a wo ye mame hwa enipa bebre onim se obi benya anka wadwuma a wo ye nka gu u business na wo ye no enka gu na obi shada kura de ukwu aduro so sade be ya wo beba fom anopa ina me ni maso panyi di nkomo bi na o ka asem bi kire me waso ye obi a nyame apagya no wa adwumam
se biribi to no ana adwuma no hyase se eba fom a asem obeka no esere keke nansen na me ne me boss ba ku edi nkomo the CEO 21st Clinic Dr. Blessed Foster na oka no say wa mo ani na ho wa adwuma a oyemu a na wadwuma no ba fom a ubenya amanfo abeka a ode ye masem ode ye akasesem anso ebia na nye sao na mom adwuma no ba na ya de ben aba fom but ubenya nipa be sebiri wo mo no aka nsam de afa wo ama wo abeye afoforo ahi eti sister bra eka obi nko na position na ekura wo no ka yaje afiri wo nsam secretary na wo ye no wadwuma no ka yaje eka obi nko nanka accountant a wo ye no nanka yaje account no afiri wo nsam Sompa 93.1 eka obi nko na manager no a wo ye no nanka yaje manager no de afiri wo nsam bara no pai mafutuo ni se eka obi nko nanka wadwuma gu eka obi nko nanka wo store no a wo sori a eno na boa wo ba wutimi koba no enkeja toma ma na hye but nim na wunim be careful ya hweye eka obi nko nanka o business no abofom ya won krofo bebre wo Ghana ha titiru abibifo obenya anka wadwuma apagya ye bowdin no anka adwuma no nka gu etoda na wona mabonten a wutimite oh ken kwa sometimes me abibifo adwene wo ye ntirimu no wodwene ho a wonte ase me kai sa mi pie ba bi kwam na ye bie Sompa ya wonim se adwoda na eye 4 months ochena na ye bie Sompa yenya bosome 9 nyame aye bi na menya nkrofo bi a wonu mu kasa oh say de say ba o radio ni de say ebi o ho ba sa kinken uye kra no wa refra wo ba bi oh sa radio no ba ye no star say wo Ghana nyina ye ko form ba ye na gu ba Sompa ngu Sompa enko fom afi na Sompa be ko nanim eti eka obi nko nanka Sompa na gu eka obi nko nanka wankasa sa wo betena radio so a enka wano akoyi uka nanka ya fasa akwanya no so nanka wo ya se wa brabo eti wo ya presenter na wo betena air eka obi nko nanka wano akoyi uka enti sa wo tena sese wo be ya adwuma wo radio so a kwamna mo ani nya de ben enda ho na ka obi nko na ba bia wo ya adwuma wo nsakọ wano no nanka ya pam wo afiri ho na aye ne de ebrenti mamintum rika kakra eka obi nko nanka wabusua mu atete eka obi nko nanka wabusua mu atete nanka wanya kwan atimi awuram nanka wabesaya abusua no eno ntina mpanyin se praye wo hoyi no uka bomu a adin se obetumi abu ba se woyi ba ko a ne bu no pa na abu atoda kura obi afutu a wode ma wo no afutu no opese wotete wo ni wabusua ntem eka wono nko nanka wabusua wo mu nanka abusua no agu nanka wanya asem ama obi ntiti wabusua na sada obemma kwan ma sade no asie no sada no obebose sada no obese hu nkonya sada no obefiri fie wei no okofie wei ofiri fie wei a no okofie wei mu ti sade wate de aba o se de na aba o se hey
Sompa 93.1. Tofiakwa no asama to know. So waji nani so. Waji kure ya fei. Enti mani da ho papa. Ha? Nyamesumu. Obi benya eka obi nko na nka wahwe ase. Na wanya bia ka se sofo we said we gina platform so a okasa obeka se esoro etiaba no eti wonya mesompa wo som no wa so panyi a wodie no aso no bibia position ya de ama wo no eka obi nko na nka wa fail fi se ne mpa ibo no. Be careful. Shawuye na anya sa asembeto obi benya eka no nko nanka bo aye bo di mpa no ka wani ma yede ben aguase da krotofin ko mo meka sem bi a kire wo wo ye be ma anye tokro bia mu na wo sa wo ko anye sa wani be guase yo mo wura mo pre wi a mo wura mo pie wi e ene mo ne abusiafo me se eka obi nko nanka wani maguase nanka wanya wasrew na wonim se eka obi nko kra na wawu afiri wiase ene na me kasa asem na kirew wa wabusuam bi kura wo ye maame wo nua bi benya nanka eka no nko nanka wo ma abo asesa awa abusuanum me se eka obi nko nanka wawu afiri wiase na sa wonim se eka obi nko no wawu afiri wiase dia maame papa adan na wo ba wani na ho na nampadu to nwumbi wose senye matamfo a kamemre Sompa 93.1. na nwum ko se susuma no nya wo de na yede bi beyew na wo kirekire mu ama ne ba besisi se odo obi hwehwe se meja wo no wabose but me ka kire wo se menya wo tini nsusuye no ebeya kwa bra me namfufuo nyina benya nkama gyawo awade eka omonko na nka me nso ma beka omo na makwa awade na masan aba but me sinkete se bra me nyawo na anya wo kina Sompa 93.1. anopai se wo ye obi a wodi wadwuma di agora afutu amede ma wo ne se wanhwe ya wo bema watamfo abose yero ho na de oye no hwe se adekro betumi agina na ka obi nko na nka wani magu aseme se etoda adwuma wom ka usu eka obi nko na nka ka no kura usu no da kresi wa si gya ede ben atom adano na ni begi no wiase a oba ye nyina na sa na nipa bitie nanka abusuamu obi ba eko university eka obi nko abusuanu mu na yedi ne funa ba fie na bi asisi adentia yentena se ama asumasi ama ye nipa kese ha mama ka story we na me fancy asembi si ewo kro bi a metena mu kobra abusuani nyina obi anko university da na owura no nya akonya etena obi nchen Sompa 93.1. ena nipa kro bo no homoden eboa no wo nwuma suam ena owie university owie ye no ode na bodin krata ba be kire fie kobra ka no di ni free kumase akwa duru ba bi ti se swami runabout
eba baabi asoami wei sorry baabi asompa wei ma mary na aboa kusie a wokae abetwam wo driver no anim na se ne yemu hye ne preko pentu se driver de ada se no o save aboa no se no pese o chim sia de ko baabi a na car no sama so to ye abrantia no nko na wu free car no abrantia no nko a na wu free car no besi ne anopai eka adwuma wura nanka wo onko wani mu da se de wote ana wote enti wo se kwamna etoda ye wo adwuma wura bi wo ho a se na adwuma ye fo okoso a ene na ma na nigye baraka adwuma wura bi nso wo ho a se wo benya sika kakra na dabi na wana ba ya akoa ma no enti aka no nko nanka wo ye kohwini a wonya sika nka wontimi mfa mobra na te faako na da bia no waye kohwini eka obi nko nanka wawade agu na wadwuma sei na oboy no wajawo hwa ma men kan che boyfriend na wo no ne girlfriend na wo no ma oni nko no ho na nyesa eka wadamfo bi nko na waginu afiri wunsam na wabaya ne dia eno ana mehwe sompa anwumre no omu yi akokora mafia wie no akinum yi movie bi game say wow niema wenum mehwa me say say ka baba wa yi nko nanka baba wa yi akọ nanka wanya ba ma no anopai awrade nka ho aka obi nko asopani Tofi anopai ba minti o aka obi nko Tofi edase moni adwuma nso amemfa konya yesu na menchia mebra wo Germany rain sister Eunice crew friend Mr. Abuaje oye utiefo kese pa na ni di wachi wantie uda kokra aminhira no eden ti Mr. Abuaje Germany beren ye chiao da wasese otaye chi na umfadwumadi eni agro Tofi kasa ye friend no omama so what happen yeah that's all mama hu ni hwan ni omama wo kwan hodo pii so en kasa obi a wapagya sene na afo wo bibi mu okay ti say ye nipadua nipasu se ne nyame si ye no kra no a ebia anuafo no no omu nyina agina ho a nipadua nyame de ma no no eye soronko okay ti oye mama ewo nipadua mu obi adwene ne nimdie mu se muhia na yese ye kasa opa akofa books wo wiase nyina sua nimdi kasa ne nyansa kasa nyame de ache no no wo de ntumi nuru ho oye mama wo kasa obi de ye abrabo abono bra ekona nimpa ti sa kasa no a kanfo frɛ no sɛ ɔmama no ɛyɛ obia sɛ de sɛ toda ubu abrabo ho konta hu sɛ ɔmo a no ɔmo hyia ɛwɔ saa kwan yi so no woyɛ mama na wonyɛ mama sɛ woyɛ mama de a ya kanfo sɛ ɔmama ho ahi ti sɛ wo hu sɛ nyame apagya wo bibi mu de bibi akyɛ wo a na ɛsɛ sɛ wo yi obi a ɔma wani da ho pa okay esan sɛ nipa kakra bi na ɔmo taibo ɔmo nsɛm ma ɔmo a ɔmo no ɔmo wɔ adeɛ bi ho akansie na enipa no na ɔkɔsoro sene wɔ ɔmo wɔbɔ ne nsɛm ama wo okay sɛ yɛ stande most beautiful will be a Ghana na Kumasi na Ukruma na be. Na the contest ni jina one na so pa no say. Na when ye dia ma on or boarding some mount. Enough form.
nti obia nyame apagya wa free baabi ede wa koduru baabi no hu se waye mama na sani ni pasu a yen we kurom ha na ye mantam ha na ye mayimu no tie de indirectly no hu ahima obi na wontumi nka nkyerɛ wo ti sa wo gye saa de ne tumu a enema bi wo hɔ a ɛwɔ sɛ utu ho anamon Tofiade ba ko a sɛ wapagya na ade a wo sɛ wo hwɛ ne yie paa sɛ wo be keep secret ade tied ni papi hwe ase a omoni mu omo ho so e ka obi nkro na one wa ye pɛ no o bibi yo okay na to da age sa wo ma no kwan na watumi ayo sa na ma bi wo ha sa na wo ka no eye coincidence ana putupuru so ade yo bi a esi wi a no wanya bi aka but bibi wo ho de a na nipa no wo bibi obetumi ayama one no abeye pɛ nti sa ade no na sa wo wa nhu ammo ho ban yie na wa anya hu adwuma yi a obehunu na atwe wa beto fom okay da do beto fom a afei na omo ba mu ahunu se de se oni yen nyina abaye pe okoya waba ana no ye no ho ade no ye tensem a omo kan ye ne nema a omo ye se de so okoye no waba ye se ye de no aba ye se one na ko ye se wakofa ni kunachi yesi se waye sei yesi da ni nso ade yesi se aduane kora ono am afei na omo be ma wan hunu niema wo koye ya afei onu omo nyina be yepe bi kura na ntisa bia na ntisa bara adwen mu ni se omo benya na nka ono omo ayepe Tofi se wuyi ni padu ewo yen ye mantem kan mantem ameka bibiman mu hanom se ne yesi dwene ne niema Tofi nipa kakra bi na okọ anim sene wo mo a omope obenya ananka ye nyina ayete saa even anuafo mu no nyina ye ba me baako so wo kai Joseph ni nuano mo nsam no Joseph se me sondaye bia de mi hunu no kire se na mapagya sene mu doi mo papa kra ka se firo ho adai Pasa o chese o maame no unuanom ne me nyina ye besom wana ene na hye ni nuanom se ye nuan ni ma ye hunu no kire se da ache oba ye kese asen ye de a ye mre no ase na woni ye me ye pe nti se na Joseph enim se ni nuanom tribu pon se ka wo mo nko nanka one wo mo aye pa ana wa mpagya ansene wo mo a ko ma ne da ye ka de tirim kadaya nyame son no nko ma ne ka ne tirim ti minuanom a nyame ama monya overview mo hu niam bi wo monim a enya nuru hɔ a mo hu ne sɛ de mi kɔ idie adwuma kwan a me nam so idie abrabo ya masi mu idie aware ya makopie mu idie kuro ya makopie mu de adamfo ya manya idie papa ya mahia no idie niam a me hu no nyina kyerɛ sɛ niam a betumi ayi ya ma me daache sɛ wudi hu nkomo a ya hwɛ yie okay wo ka ho asɛm a eya hweye to da classmate onu hia baabi na bia wo tika bi mu bia ohun ano ti wono no hwewa na wonu ma dwen e ba dodo no atirim e ka na nko nanka one na ayepe kwawi pa kwase I'm sorry me can wear that ba obi tirim kwawi na kwase bi pa no kura e ko school bo no bon pa bisu hu na tade kura no de ba school kura na sa kura na exam se kura me boa no chese ne all kan nyina kire se e ka na nko na nka wonsusu se obekọ sa na se onya bibia mo no na ba ye pa enka ope so honti abrabo mu no sa na ma no wo ho pa enipa pi no a se na me kan o mo nta appreciate obi a o ma ne ho so asene wo mo so no o mu si so Tofi na no na wo kan kurom friend Samantin bonya ni papi on bebo aje so wada rade ammo ma wan toto akwan ye no amompa ama rade antai wachi a na asemboni bi ba fa odin ho a obenya ni pa bi nso a on be hye ho fa on be hada kura fra ho yi to ma akwa sore ba hye ho fa fi say o hwe preko pe na no na obekai sane was na kwa we kura e mo wan sa kwa we nya ni
yana na sakwa we kura na anu bi no oya adwuma wi te say ne Yesu kae no say mu de be bobu me say carpenter ni no ne ba na me na odifo bi anu masa me say enipa pi o ma ho so preko pa especially one hye dan hunu kwan a wo fa so on say nyame esiesie nipa bi wi o mo sa obo ha boom preko pa no wa pie wa yese mmiri okay na se wan hwe yi a bibia betumi esi wasetem na obeduru fom a omma mu ohunu say enu nyina na wa ha eti ye mo akwa aba mate azobanyi justice osay eno no me da se eka obi nko na nka wo onko soro da why se wono ma Mary anope de e da se edi ye foforo na nyame ede abedru ye Fakye program yi so anope so ya brabo mu nsem medical atia most especially Christian Women Leaders Ministry members na no kra me hu say o flyer bi na nam wiem sa mama Christian Women Leaders Ministry ma ewo sa dwumadie yi emu mechia mu nyina omu nyina te aso yetie omo ye Sompa fankese pa mechi mu omu nyina to ho me da se anopa bia obia ehwetie ansana wako sorry na eka obi nko ebusuafo ni aye kan say ewiase a ewe the world is not fair wiase no we den a wiase nye pepe peda ewiase nye pepe even Nyankopon kra yesum nui ono a nenim sania senti tore bia mtenasia na madwendwen se na nyame kra o ye wiase se ni nyina na e ba yo ye nyina na e ba ye nti ya na ye ta aka asem bi ebinom se ebi beja bi ebinom ba beja bi but esese nyame ye ne saa se wanya ne saa nso anka wiase mu tena sister bra anka be ya wo din esese ototo ebi koye nim na ebi di akire ti say ye nyina bibi aba supermarket na ye kope bi ato obi be di kan na obi di akire ba ye dan ya ebeduru so se unya abotre ye dan etwen a adan ena esese eni brenti ukosai obi ho na eka wonko eba wabrabom me yem anka eka wonko no eka menko anka kasa bi a yeta aka pa obi aka bi ewo nipa bia su eka menko a anka nanso yemma ne nye positive hwe ade a baabi a obi aduro na wani abre a opese wuyi ne ho no sister enuro wonya ena wo say obi no nso hu se kai wachi se yesi se wa ma wo yonko anye dai entwa enkono a ebi no se wa ma wo yonko entwa ankoduru a wo nso wo ntwa nko ba ni nyina ya de kro se wa ma wo yonko entwa nkono a untwa du 9 comes before 10 bia na ye 12 bia na ye 13 bia na ye 20 ade na 9 eye na ade na wani aye dai abre na pese wuyi 9 free ho sa tokuro na ebeda ho no wo be ye den na wa kroso abo 10 na wo ya wo pese wo kono enti wiase na ye woni nyame de asisi ye ho so nyame de asisi obi na wani abre no a wo pese wo sai no wa na sai hu me pese me ka kire wo sa wo sai obi a wani biri obi na wo pese ka wo nko na nka sa nipa ni sa di bia no a eya wa na wo sai wo ho bia na ba bia ogina no ebedi dia ba beto ansa na wo watimi ayede aye fulfilled na wo yi no hoyi wo viti prakopa nyame ene control wiase o viti prakopa ntwe me hye ho aware na obi aware ka onko na egu no ti se de Tofidi ye example trace die enti egu a wo be kwa kwanya be ma na ware ana utie comments e ba na we ebegu ene ntimi nyina e de emfa so na de be brɛ na wo bosa akora mpaye no
Debbie, I didn't fast one at the bed, bro. Debbie, or ye bibi me kunu, or ye bibi na me can say, what made I mean found wo, nipa crow ya, Yami betia, can say that. Yamia catiasemu, Dabi, Yamia catia, the betia ni panasem, and family. And yes, she, mammy, Dabi, and send near my cell, my brother. Tim wo, me, wo, and there was so my near day, and the whole. Sadian, Maquai Massa, any panel. Onye ma ensi wo wabrabom obi amama nkom anim e wabrabom na nyame atua nka me fa na katua nyame atua nyame kora yisisa bia so osi nyame wo ye hwe han o wo hwe ya wani da so se nyame betua nka na fe kura na oye yie ko unim de nyame awe to so nyame na wo no sa en ai wo bompa ya manti adan na wo ma wani na ho na wo hwese nipa no me de me mfa no ho o yese ya nyame betua no ka nyame akatua odi betua no emfa me ho ne hwe se ye wa asori mu yi asori a ye wo mu yi nyame be ma obi ate asori obi be ye founder na founder bia nso be hia aboafo asofo e wo wase na bia na nso kura ukose obi ase ansana kakra nyame fa wo so ebie na wo de ofa wo so bie na obi nso se opese onyini enti o free wase a yenka se wo ye sofo she obi ase afifiri obi ase rough suade ye chese ye fulfilled ma ebre nso ansa no afira ba ye wo empanimfo bebre wo ho a akandifo bebre wo ho a sa abofra no nso yire no ho peja na nyame ede ne ye adwuma na ono nso anyini na ote ne ho a na eno nso adane enuabore e ka no nko na nka okoye no ankoye yie na wonim nipa ono nso ate ne ho a okọ no nipa nyame befa no so ayede agye won sensenka bi a oda so hya wase e ka nipa nko anka da bia fama me na osomo akwa nipa nya akwa da. That is why I said the world is not fair. Enti mawani na ho na nia esesa wo ye no ye never protect one kasa wabrabo obra ne nia wa ye de wabo obi a oye adwuma mu panini oye school mu panini me ka se ye ko promotion na ye ko no interview ye ko ya chese ya sak bebre ya feli wo adan a panyini bi asem a o kan se na anu ya mu free school ba yi mu pese mu be ye te se yen they say ya mu pese mu beduru yen ye level no eni ti dio obeye strategy a obeya ne se obetwa bia ye dey egu on net wa ye interview so wa fail ye ko school se teacher se ma fail enti abrabo ne ye nidi so sister nia wo pese onko nanim no se head ni free wa hwan fufro head be ne ebenya nia wo pese okosoro na ono nso ebe ye nipa kase ewo abusuan nim no se obi anya kase ewo abusuan mu be de na abusuan na ye de akonanim be de na abusuan anim abenyam adwuma mu hwa ye won so obi ankonanim obi anya MD obi anye accountant obi anye we denti na wani bre obi a oye se adwuma bra wan ko hu school kura untimi nye eden ena sese ema e ka won ko na nkasa nipa ni ho oniwa adwuma a oye no untimi nye dey untimi nye ena wo kura ho nya wo lie me problem ba ko no adia bia obi ye nyame de awura obi mu no a wani abre a ahoya e ka won ko na nka wa fi ho no onua nyame na ahyehyɛ ne saa sɛ de ebe ya wo akora ebe de ebe boa wo ama wo nso baabi a wugina na ɛhɔ ayɛ yie ɛhɔ ayɛ steady na unhihim enti nyame ahyehyɛ abrabɔ no ebi wɔ soro ebi di so enti sɛ ɛka wo nko bi wɔ mu a yifiri wadwene mu na adwempa ɛhwɛ enipa so na ntiaseɛ nso ɛyɛ de ɛbɔ ye ho ban. Anopa yemfa sera kese emfa ema 21st clinic the sciatica expert. Anokre panyi obi menya wa na efri yade ene yene namu yi no yade hyehye ye ho na yenim nyabre ko check up na emwa wo. Ba bia 21st clinic asue ye wo bia nkrabata be se edun wotwe no. Ochena awurade yadoma bowura ba bia okudura wose mete wonka e wo Sompa na Tofiakwa se memra wo discount
mesrew enye sciatica nko se otinka wo widiem se niema nko yi a nyabre ko ne nhwehwe wo mogya mu sa mra say ukọ bia na uyare sciatica by force this will call 21st clinic sa nga wo sisanga ya vanko parliament ne sha home na no ya mra na ya jema no boss sciatica ne na omumfa no enkata 21st clinic no so sa na anya sciatica clinic boss wa jin hini edi abuzi afọ sare ya kano toda the name sciatica no mfa oni degree ahodo amanfo abo nanso 21st clinic the sciatica papa Dr. Blessed Foster the award winner na da Roma na amaya tisadi no natie ma men kasa asem we nkyerɛ hwɛ entrance ema obi na ada won kan kyerɛ sa bibiduro tie age de onnim abibiduro ho asem sɛ de tie yes hwɛ Mamin kan chow say, some kan chow say you ministers wo Ghana ha. Ebi shada, etwa plane ticket ko US. Ebi be wie India. Ni nyina ye ne sciatica ho. Ene ono na edi 21st clinic ho dance here wo Ghana. O share Dr. Blessed ani ni team. Try say Dr. Asare na Dr. Asare kra de on de okra de obeka say sometimes I know my dream say stroke wan kasa na wakoji na duru. Serious o. Se wo see stroke wa chill pa wano achia untimi nya hwe Dr. Sari ade ne nsaka wa nyame adom na ekọ won se adom achade na obi a wo ne de eti abusuafo yade bia etete wo no se eno ana wutie healing point che doctors no Dr. Mafo na dwene mo bie me no kasa no udu East Legon a research center no ono ana eda no na East Legon wo hwe Gamon fa yi no to soma me ohu na amanfo hwe ayi kan say ayi no sade dan no esitie se se oduru takwa ye ne Roman stores na edi anhwa animu ewo takwa na oduru oboase sisi ya court junction ya wo ho se kumase na wo hwe ya ahwa overseas no ha wa ahwe kira se wo se bibia wo se sade na esi wo no na wo bibia ye no wo so na se be aban ayi grab we eho we award na doctor kokoje the whole Africa ono ne abo na baso se eba clinic pa masa wo de hwehwe wo de hwade hwehwe masa adena wo ma hospital ya kono sa 21st clinic ha na ha ho nka se nye yi David asoma no aka no ukọ ho na anye yi dia na waka sa nye yi condemn to grab nka se abusiafo wo de wa hwe wo etimi srew yade bia etete wo no ye wo tema enkran ye wo ho kasoa ye wo goso ye wo kumase ye wo wanchi ye wo sunwan ye wo brekum ye wo tachiman ye wo takrade enkranza kofodua dome ye wo debi so ye wo dwabo so ye wo takwa ye san so e wo boase kyerese kamia se Ghana no ya chemu afa efa abroso mesro number no 0540 311 311 0540 311 omuye adwuma efri adwoada ekokusi memenda no nso na o matrase enhwe dan no enhwe sɛ de o system ne tie ema yade mfa wo nto ho bra kakra wo obotom doctor se obetenase ama nipa da sani yade de na to nananom wonse do on tenase enti kakra bi ekura wo no ko 21st for no be ye nhyehyɛ ye beboa wo ne ema waduro ne agyewo ti wo to ase twetwe wo de a ho ena esese wo de wani ekire yade bia tete wo no 21st clinic the sciatica expert 0540 311 311 0540 311 311 owura dapa mami chawa no pay woni owura Frank awua agye Dr. Frank Santase eno lovers band o say tama no office no wo say ono na oye police panyini pa na kyerese asase ho wo hwete se kamene kwabna kase ye anuafo a kyerese ye moja ankasa asase ho na ye pre ho kwabna ti ase eka meme nko na nka kwabna kase asase no wonsa anye de ben anka ana ka kwabna kase nso no na meme nsa anye de ben anka asase no
wahunu nipa eti abusuafo nsɛm a yɛ ne wo ka no yɛse ɛka obi nko na nka wabra abo asɛe nti yɛahwɛ yi minister papa mami ntie yo papa eradi nhyira na anɔpɛ yɛ me wɔfa bi a birthday your friend Ivan Ade o Ashtown o maame esi ɛna say your mom happy birthday Ivan Ade o Ashtown wan kasa o maame esi ɛna say your mom happy birthday Ivan nyame hyira pa na o say ɛka obi nko Ivan no a guy pa o say ɛka obi nko na obroni ka asɛm bi say be careful who you tell your feelings to, because some people are waiting for the opportunity to use them against you. Be careful of who you tell your feelings to, because some people are waiting for an opportunity to use it against you. Me do for wutie mi anopai. Enipa bia wo bie wano eka wo haw ene wa mane enema bi a wo komu entutue bi a wo totoɔ ensusuzue bi a wo anamotuo bi a wo tu ɛwɔ abrabom no onua you're very careful because sɛ nipa no ɔpɛda wo bɛhwe ase na wa yusu saade no etiawo baby a wutu wanamo kro no a wo kire wachi na wo kire oniema nyina mu no ye careful because your secret is your power obi twen said dabi secret na ye wo power no ebeto fom na watimi ayusu saade no anyuntunu bi wonyo wo se aso ne uka wo de nya asem hwe na de oso odo no obasoa wasem se dokono no de akosi dwaso ama obi atobi ene wate asem aba Tofiakwa yes minister IBJ ene ne de wako rape obi no ye twen wo dem woni na ho wate asem aba abranche o mo sori a da bi o mu tu nkrofo fo no ono ne de se ya to no abra ye bojoso no ka hunu se edom ewohi na nisa yoso ntakrache ne krasi ye kamfu di afro no ne kamfu ye kamfu achacha hwe na obapa kristini ni nua ba kwendabi abonwum bi enwum ne me de o se men say that eka obi nku ne nka mewu eka obi nku ne nka ma se ne so min say yo min say da min say yo me dia min say do min say do papa ye will be more they always want to be on top ono de ka ono nko de bianka samonto no abe rescue ne yesi ono na ye papa e ka ono nko wo de bianka kwa ho kire mu na ode taku ana asempo abrɛw ne yesi o nipa somasi de oye o hwɛ obi ti obi na ase sua adwuma obi ti obi na ase ye adwuma eka ono nko de bianka o ye na apprentice eka ono nko de bianka otoma udi baro nyame ama na amasa na ye ka the word eka amenko a enipa eka eka amenko ewo ya brabom no ebi ye enemies ye atamfo ene bi nsusu ye yadofo enti ye use the word eka amenko a ye ntimi relate to yatamfo nko a but the ye ne hunu se eka amenko no ye ne ye ta use ma yatamfo nko a enye no nko a ene me so me bowura habamu kakra papa ye wo manso to okroma bi o aye konkusibo no edu tambi akobo nkusie na no wanya bia na unya hora biso a na se wakwakope koto bi na se wabokoto no na obo nkoto ya na do mugu pan mu a obo se koto ba akoda pan num saa opeso woforo na nka osi fam no odwane wo mo mugu ase no koto no fra obo so mo mugu no matwe no koto ifra obo so matwe no saa na na bibifo yesu ba ate
Tofiakwa. Matewa. Before said the Sandy Subantie. She crisis a year from a near my baby a year from no. You will nip bim or my gun and more and Yamia Munim dear. Come back to me and solve your issues. Am I? Nanso yɛn fa sankro fo no nyɛ hwee ɔno no ɔma mɛyɛ na kie ma odin ɔma onyɛ da ɛka ɔno nko na nka wo de edin pa se bɛbɔ odin yɛ ma odin Sompa 93.1. papa me ka kyerɛ ababaawa a wotie mi anɔpa yi wadamfo no a wɔbɔ waso ɛwɔ abranteɛ no a wo ne ne teɛ a wo nim pefe sɛ abranteɛ Obuao pa enso wadamfo se gyaa no eka ono nko no nenka asetena papa bi a saa brantie be ma wo daakye akɔwie no afiri wo nsɛnti na wɔbɔ wo saa nso no na kasa bi ɛwɔ hɔ word bi x obi eka obi anko nenka na x abrabɔ ayɛ basaa Sompa 93.1. maame hwɛ usuba tantan bi ɛne usuba bɔne bi nti obi antimi no wantena no ɛno nkyerɛ sɛ nyame bɛma na abrabɔ ayɛ basa o afei no wobɛyɛ yi apagya wobɛhu saa nipa korɔ no afɛre because sɛ woyɛ wo nneɛma yi a ɛnkɔ ne wo tenae ɛnɛ wo ex aware nti wobɔ mpaeɛ sɛ na aware yɛngu ɛmmɔ mpaeɛ sɛ wobɛnya bɛrima papa bi a na woba papa bi awade na mesan kɔ afuom biom bɔɔdeɛ bi yɛfrɛ no kaa me nko na saa bɔɔdeɛ no oluman ɛno etimi so bia baako pɛ sɛ ɛhane a Sompa 93.1. I dɔɔso a ebi a mmiɛnsa na unim asema saa bɔɔdeɛ ne ka wɔso de nyon na ebɛhwɛ nyanka o ɛka ɔno nko ka mbɔ da saa na bɔɔdeɛ ka me nko ka saa na ne bim suban ayɛ nyame apagya waduru baabi ade na otiri mo ɔden saa nyame di wo si hɔ sɛ wobɛyɛ mfasodeɛ ama nipa bi mo bado deɛ selfishness and self-centeredness ɛna wode bɛ wabrabɔ ɛka wo nko wode nka wo nko ana apɛ sɛ wotwi ka Sompa 93.1. ɛka wo nko ka wo nko ana apɛ sɛ wohyɛ ntade papa Tofiakwa. awurade ammɔ no Matewa saa sie. visa na a wopɛ bi no ɛne akwantuo sɛm no a wopɛ no a wode ato a na woka no masa ɛka wo nko nka waka hafomɛhame hɔ samfo aduam hɔ no ɛka wo nko nka waka hɔ oh papa mame so me mami chrome for fans me say baby a wo na wo akwantuo kura wo nya ntuye no wodi tu sɛ mekɔ a hwana ka kyerɛ wo sɛ wobɛkɔ ɛka obi nko nka wo nkɔ to ano na reka na susu kasa na ɛka obi nko no enka de kura wo na firi wo nsa papa ye ne yusu cars no edu time bi na wo car sɛ ho na wo de kɔma mechanic na wo fo trɔtrɔ kakra wo da ya hwɛ nipa ebusa wo na wo car wai papa after attendance there should be maintenance after attendance there should be maintenance ebra bibi ba be ka nsa no hwɛ sɛ wo be kura de no sanse ɛka obi nko ka de kura wa firi nsa last one abranti a yɛ dada wo sɛ kɔnum wi ababa wa yɛ dada wo sɛ kɔbɔ asawo de ɔno wa wura mu no ontimi mfiri mu nti no ɛka ɔno nko ka wo brabɔ papa na awurade de bɛdom wo no ka wa yɛ sɛ wo no ɛno nti no wɔ dada wo sɛ wo nso bɛnum wi na bɛbɔ asawo ni bi hwɛ awufu a ɔmo anya heaven ankɔ no ɛka ɔmo nko ka yɛn so yɛwu bɛka ɔmo ho wo de nya brabɔ funu na wo bɔ no na mfa wo ho ma awurade ɔbɛka kyerɛ wo sɛ ei ada wo bɛwu no ɛwɔ bible mu wɔ se ada wo bɛwu no awufuo nyina bɛka sɛ ei enti kwabra kɛse a na wote sompa yɛ ahaban mu ɛnɛ wo so bɛka yɛn ho yɛhwɛ yɛ abrabɔ yie na awurade nko a ne yɛ boafo ɛka obi nko na nka wo da prison o okay ɛka obi nko mate papa awurade nso medase abusiafo nneɛma no ɛnyɛ easy o kwamra ɛka obi nko yɛnkɔ kwamra de ɔno wɔtemi kasa ase o nti sister
enti etuo kakra wunya ye wo mantam hoyi na wo se yenya we sister etuo kakra yi anyame de ma wo mantam hoyi no waje amanfo kunu nyina wo mpotam hoyi sister enti ahofe kakra yi anyame de ma wo no sai na ya na ye kafa ho wo mpotam ho sister Tofiakwa Matewa wan hwe yi a wo baye mobo a chen de wo heda mu no sister ma wure mfi na obi ho ofe chen nti adwuma kakra a wunya ye sister na wo se yenya wo mfie hoyi nyame ya adom a wo see 2 bedrooms yi sister ena papa panimu obetimi awu nti o kasa no ho sai hwe yie na nipa bebre abrabo apim nyina no eyo meta meda wo monum ntira sister won sam a wo kan nyina no kire se wa hwe ase na wani ma wo ho so sister won sam a wo kan nyina no kire se wa hwe ase enye wo nkoa na waware bema wo sika o sister susu tu ho Sompa 93.1. enye wo nkoa na wo kunu bibi wo nsam sister susu fa tu ho enye wo nkoa na wo bako school papa susu fa tu ho na wan hwe yi asade wo si ka wo nsam ne kɔ no wadwuma no begu Tofiakwa Matewa se susu fa tu ho enye wo nkoa na waware a bema atoka ama wo susu fa wo ka asafo wa kyerɛkyerɛ yɛn sister enye wo nkoa na ya promote wo adwuma ya promote obi kura ten wo de no na susu mayen ko ya so nko adidie Tofin komo me yanwere ye ho kakra enye wo nkoa na wotimi frantoma a woyi wa mu o sister obi yi na wa mu che wo de yi ene wo dadam wo ne ye wo nante kura na nsan kura no kyerɛ sɛ sister wa hwe ya wo beto fom na wo ntoka na wo nam fom no sister na wo ne nyina ye yepe na nsan ya wo toka no sister kanyame so no kure na hwe ne wo ye ne wo kyerɛ o ba wo so obia mba kwa mu ne bra wa hwe ya wo beto fom sister hwe yie obi aye de wo ye bi atwam sister hwe yie na nya saa empire ye bɛbɔ ma waa ye eka menko sister de wo kyerɛ no empire obi bɔ ma wo no ye eka menko sister bra ne wo kyerɛ won potam ho no sɛ efie ho no wonkoa ne wo bi a wotimi aye adwuma kɛse enti hwɛ wo pɛsɛ wo ba fie ho a wo de nipa nyina nim ye fom bra hwɛ yie papa soja obi agitum sɛ wo ye soja ni ena nyame aye wadom wakotre ni aba ni awo kyerɛ no kura ka wo bi nko no ka wo ko training no nko wa mafie sɛ ya na ne nim sa wo bɛyɛ na no nti na na ye bɔ mpa ye ma wo sɛ enka training no kura no ka wo ntimi mfiri hɔ mafie bra ni awo ye no e ka wo bi nko na nka waka fom wunya enan gyina so no sister hwɛ de awo kyerɛ na nsan ya na wonni bie na de wo bedie mpo aye den no na wunya bie no hwɛ sɛ wo pɛsɛ wo tietie nipa anim na wo de nipa ye kete na wo tietie nipa so sister empire ba ko pɛ ne ye bɔ ama wo e ka ye nko enti hwɛ yie sɛde wo se teka mu a wo de wa waresam nyina teka mu no bra na wote wo nsa bankum so no wonimu sister na wote wanimu no wonimu nanso so kakra na wo kan wo ka num kura kyerɛ sɛ e ka ne nko efiri sɛ sister na wote wo nkyɛn no ebi kura no a ya jana na dono a na wabɛfo saa ka no ɛna wo de nyame ye wadom akɔso ho nhwɛ sabra woni makodi ka na no o wato ama me kɔ ye kura na me se saa ka no me mpɛ na wo se me ya me fa me nsan kyerɛ de me pɛ so bra wan hwɛ ye ka me nko wo ba bɛdɔ bɛde sade wunya adwuma wo kromu a na wo pɛsɛ nipa nyina ye wo yesa masa no empire ye bɔ ma wo nyina ye sɛ bra ne enkodo bɛde bra ne enkoje pa na ye no ye nyina ye nsam nya dendenden na ye behia obi nhuru obi ka Tofin komo bra wo nse wunya sika babusuan mu no wo bra pani kura no wo mfa na nya hwenti wo bɛpake wo ka wo pɛsɛ wo bra efiri ne dam bɛhoro wo ka ma wo aka ono nko wo bra empire a wo bɔ nyina no aboa bi wo wuram ye fɛ no akyenkyena na nipa bebre fɛ no kwa akyenkyena otimi sere na no kakra bi na wa muna ne tirim nyankopɔn bɔ wiase na de ba ko ehu pa ne sɛ nipa sɛ ne ti swa
Sa ni tini te sen. Unhunu mu da. Agye se bie na no. Enti nipa no so obi benya wo a na fridi afiri wo takyere maso atofo mo ene wo fade anya wo. Sister Nansen ya wo ye wedding poni wonwu ye mponi na wohini mu bo wo saa no. Nansen ya wo ye wedding empo wedding date kura no asofo kura keka na ema bo mu no saa da no kura bia na ye nye saa wedding no. Ebi kura sister wo wedding ne kura no wo bi ba betiem na susumanya so enkwa didie. Manya so nkwa didie kakra sister. Ne wan hwe yi ampa ye ba ko pe. Efi se omo ba wedding na se na kwasi ada wo bi a wo ba wedding na se no ne kura gya no. Akatie si na wariye so. Enti wono no sa wo sa no a wo de hanki be fa wani mu nyina no ese wo efata wo ni ade o. Empa ya wo bo nyina ne se wa wariye ne bete ho asem o radio so. Watena ase a me ba ye bokọ so nye bokọ sa. Me sia ba ma bi wo so ame. Ena odede me wi me na one ma wo mienu na wa anwa ame. Etena juo yi be sie yi unya so okrodua yi mu. Me buy a boko, me jene 5 billion. Me so onsu me 3 billion. Me so onsu me 90 million. Sister, he wa no kasa yi. No bia ware papa ya o mampanimpo adesie ahemfoni abrempo bi tutuntuma baase. Eno kro no mo ankasa hu sei. Wa ware jene ni makwei. Wa ware nchi wie. Wa ware nkankumu yi. Hey, enti ware kakra ware na wo de ring be wo yani. Sister, ring ni ye be wuro. Eba yira anadwo minim obi a waware ye anadwo na waware ye no ano wo so wo kodware wo ne ring de to ho bra ebesi nne ohun ring ne da ane onko bi sa ne fie fo enti susu ma ho so susu ma ho so obi ring ayira besi nne okọ na ase ba fie ne da ho ye de ato krama amene enti sister ni awo ye no wadwuma no ebegu wano kasanti enti wadwe nyina ye se sister akosu ahia wo a wobam wo no wadwe nyina ne se brasem asihia wo a wobam wo no sister me nim de wo wutirim una wa mahu de ahya akoma mabuso ne adwene abuso no eno na fira no ba enipa bebre adwuma agu ya ho ya no kora woni nan fofo hia ye no ne safo no tenensan no sei tenensan no sei bra sa ma no hia o ma yi ase a na bufu pa sa ma no hia o ma yi ase a na bufu o tenensan no sei no de kire o me pake o ma pake o down ha na o pake wa he o me de ne sia o ka no ebebu afa so ma prosifo betwa no condemn kwamra enti to bo ase anopai to bo ase na wa hwe yi a yene agya wo soro wudi ho nte wa hene yemra wa pedensi asase so no wo mpa ya ne yese yene akoso ya waware ya wo ma ya so nkwa adidie e ka ye nko na ya sa de wa besi we BC di mu wo papa Kofi bente a wo so wanya adwuma wo kumase a wo si enya wo daka papa ma wo ba wo mfa yanim nya fom erade wudi ho nte o ye de papa ba wanim mana adwuma nsei o ma tena bambu dem na se wada na adwuma bambu nsu aso agu wasom panyi a huni pa obebu no bon se hyehe mate kwamra medasi pi we eye tofi enkomo na yedi nkomo yi no enwum bi aba metrim me bone kitwa bi na ebia na aka obi nko nkrofo bi esere kire no ba na wade guye ana onya problem bi no krofo ni nyina yi o mani ama no 024480 9641 024480 9641 na say 026630 3733 026630 3733 mi wi a mebi ahoma no kakra na yedi nkomo me ba chaw me da me ho
Maame nka no kora nkyerɛ wo. Sɛde nipa pɛ w'anim gu aseɛ no. Sɛ wonim anka w'ani bɛda hɔ. Ɛnɛ asɛm a na mpɛ sɛ meka kyerɛ wo ano no. Ɛka obi nko. Na nka yɛ mmɔ wo din da wɔ wiase koraa bio. Ɛka obi nko. Na nka biribiara a woyɛ no wɔ wiase no waba fam back to zero. Mekai sɛ ɛnyɛ ha. Many abranteɛ bi hyiae ɛwɔ show ya isu dabi. Otwi tanka. Ɔse deɛ m'ani gye paa ne sɛ kwasi da duru na mafrɛ me namfo ɔmyɛ bɛsɛ 10 obiara ne ne guess nam de ɔmo akɔtena baabi na ɔmo awi bi ɔmo awi aduane aka ɔmo wi ade ɔpɛ sɛ ɔde ne girl kɔ hotel no matua ka ama no ada ɔba yɛ nneɛma no ka sika kɔɛ because no ɔse nka ɔpoison no ho ɔnum aduru awu ba ɔtie me show ɛna bibi ka ne sɛ ɔmmra me hɔ abusuafo ma menka no kora nkyerɛ wo sika wanya nipa twa wo ho ahyia yeso so wo so no se wa mo ani na hɔ ɛka obi nkono waba back to zero te sɛ wo no a na wo bɛsrɛ ni sika nti mo ani na hɔ na bibia betumi asi yemi ahoma no 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 931 me bacho odi ni baby afra me free me bo for me nduru ho me brajo ya me nka ho pa o yo diufo ya me nka communicate so eni mo tiefo ni nyina ma me na oka ho na me defi ni o ya de pa because me Tofiakwa so okay ka obi ku na nko ase ebere bi me yanyum na me ko mo ni pe bi a na me sisi se eye ma asore ba odi ka wo nyun tu ho pa nti won kyerɛkyerɛ me niema bi ani so tre ya me nso me tagya akra Tofi nipa kura na me koma no na nipa na se wo bua ye na afi atwa nyum no na ko na afa kyire akokasa me nyum no nye wode ba me wode wa me oboboka enti akyire no wono afa kyire ade ne nyum ko se won na enyama no na me je na akadem ene me ne ene se metu na nipa kura no ko wawu na ni kwase ni eka obi nku na ko ase nyame nka mo mate brajo me da se me bacho odi ni baby afra me free Facho mi din de Abantipa Kwadosia me kasa fi kokoso second junction da se ma minti o last week na mu din komo bi na me pese me bo awura mu nyama menka hwe ya wo fo no ho so mo ne papa ne ma me no mu gya ye mpa na ye wo mu na ani enye o mo bone edisi e betra wale na se a aya o mo no mo ire no mo kun enkasa se ye de enye o mo bone no mo nti o mo tweet e pa ene ma menko asem ne so so na me papa bi din ko se etanfo ntini eboye homoden ka obi anaki asei atoro bia dia wodi si wanu mu kura no na me madam fu bi din ko so sala no pa nya obi a osere bia kyerɛw no ena yese wona ni agye se ho ato obi susu se nka wokoda no ka wan sɔre to fuma me pension nya me nka ho no da se pacho wodi ni ba bi afra me free Tofi ye fame Richmond Jamme me kasa fi Sunny East okay Sunny East me pacho ma minti o yo Tofi me fa kwanya su na madam ase ejiri se mu show we abena abre nyina mu e de breya in fact bi wa mitimi dadam su sa in fact na me enkam ho na wo ma adwuma no so Sompa ma mpuntu embra adwuma no na bibia mutimi emfa embra na se de ya yiti mu so no yetimi atimu ne afa futu so afi me fa kwanya so akia wo ne wa bedwafo nyina mate that's it me da se pi eka obi nko hey bajo odi ni baby afra me free hello Tofi bajo ma chen me jo so be me na omo ye de radi kura me bajo Tofi de binti ma me me din sie kakra me da se be mama me afemu ya anase wakan atoma koma so pa Tofi ni pa bebre o wi ase asa suban no ende wo mu wo bi no e no be fere e no be kasa gidi but do so fa ho tsema na ye twon omo bi ne bi se bi se omo ntan na abe no omo omo so enti ano pen kwanse so wa de amami aboa me eye futu sem kese e de amame no mabushia
Tɔfi nyame nhyira wo paa. Nyame ɛnka wo ho. Ɛwɔ nkranhyɛ sɛ mu adeɛ no ma no pɛ. Ate that's how do who see. Why? Me ba jo udi anywhere we are from me free. Hello. Yes sir. Yeah, me ka free Swane. Okay. Efem Kofiata. Ntio. Kofiata. Hello. Yes sir, pato mi tio. Efem Kofiata. Okay, eja ta ma mi tio. Ma se ne se. Asoma mo kan fa me ra ho pa. Fra. Na me na me kakra. Enso na ma ho kire ne me ka sa o. Me chese. Te me tio pa mi tio. Ana forma me ra ho pa. Because na mo kakra sa. Ana fo sa ma de ma bo fo ma mo bo pa di medicra na me yire na ma medicra na ho asema de nso adan fo bie no timbu a. Entama be kwa ho mu pa. Wow. Mate me da say. Udi ni baby afre me free. Na me din dia nti me ka se free ankwase. Pacho ma minti o be me na. Na muduma na mu yen mo nkoso. Me da say. Director Abaha anti eja me ndai. Me ni ndio me no ha. Onya chiche sa so kra de a. I was and oma bibi soon masa. Bajo udi ni baby afre me free. Pacho na fe de ma me fa din che kakra. Okay, ma minti o be me na. Pacho asoma kai the school asoma kai e ma tempe na kai. Aminti o be ma are de na si o school. Tofi ya bu she me ni pa ba din kan ko university wo. Nyame adom menya adwuma e wa Accra semeye. Tie ka temo ko masters. We started school na ya go bo me but na fi afenefa. Ntimi ni mi se oh me de ya na me ya ma mi ba ku fe mo yan fa wo mani an show. Ye komu no no a so na ya za da no. Afi mi hoto mi me ko makushi ade fo apom ho na mi so me ta ku school ya to us. The dance with two kind of me fees, my fees pledge man and send from two kind. Kuku time some this come on my back. There's certain because you could just say, I'm not just to Kukuma and say, what is club my baby this can to Kukuno. Actually, crayon come round and shape of me until because I'm very intimate made a film, I'll be able to say for a palm home, I'll be a shop. And me about what you university and Anka pass all your masters. But we are me Jima me masters. And ya dear bo. Ya bo me cram. And what free I send kakra na wakusua de pama pon ho. Pon ho so bugu dem. Ma pon me what be me shop. I'm on cravetten. Ne wi ase boni ben kra na ya betra muzi. Se na nsi me kwan se awade pamanya wo so me se me kuyuki na me ko. Ade pam na awo se me kwen no so ani be se di ka ma ne batu kwan kwa abuchire no wata kotra se ni kwan se buchire ne batu kwan ko obi batu kwan ko redenti we say deny me say me sa Ghana wasam a putu ko minya ne putu ko kesi a high commissioner sign a te fashion week member bi no ko high commissioner sign se ko UK na kokwaji wawo because me fashion na dia mapam na me nkubi no ade we de ye be hia wo na menim so na ya bon komo soronko hwa ewia so ho ye wa busua ndipa bi wo ho a sebe wa yese bodamfo na otim enkoso bi e beba busua nim no anya wo no ne ba lalai abusiafo yankasa kwa o me ba cho udi ni ba bi afre me free. Okay. Majwa, mami ntio. Ofisa mi jibi sa ho ye de. Adi kura me. Eka obi nko. Amenta mamelenda amupokurai. Mate ojo so. Tapi na adi se nyame adma kana Maria maame na wotu dana Yeah, Tuesday week. Hanti sedin. Tapi
ɔdentofo bi to nnwom sɛ ɔsɛ ne tamfo nyɛ nyame na wahunu hwame ama masuro no ɛka obi nko na nka yɛ wɔ no nanso ebi adwuma atɔfe akɔ yɛ yɛde maadwo abɛtena hɔ a mentumi nyɛ nso nsansa ho yi a ne anibrebere nti no ɛka wɔ no nko na nka wafiri hɔ ɛka obi nko na nka ebi a anamotuo bi obi di mu tuo no na nka yɛ wɔ no na nka anyɛ wɔ ɛka obi nko na nka awari obi awari anasa ebi obi yɛ no na nka asɛn na nka onye mati etwe no nso ɔtanfo nyɛ nyame o ɔfia no pɛ nyankopɔn hyira o mate me da sipi madwa bajo udin ni ba bi afrɛ me free Kwajo nkuma da san kwajo fi kwati sana so okay kwajo ma minti o wi a mefa cost eka mi kwati na bogu eka mi kwati na make bie na me ya me bi no school bi mo on ena ma ba ku ya made ma ne ya made no o yimadi fi school mu ini o ga dem to ma be na me na to ye skit man o ye bi alko o ni ade ba no o si asan one no ama o ma de ba be ma me to ma no so enti banja kwa sa na o kan bi no wa di money say wa we ma be o ba ko so no ene won pesa akwa say o be ma na o na be pe say do be say dey say na da pom me da say me fa two course na me fa ofan we nsi ampacho udin anybody afrɛ me free abrantia auto correction no agene sisa ene ya sa de o kwa sanska no fa gotum na masa nya botre ma me ntufo emfa nkonkotum no aka che sofo say me di we na tum nti sesa ma me you that's it kaka me kan si ho hwe e kan kotofi o kwa wo ba nyina yo bi ye wo obi atimanya sika e di esi dan yesu akoko diska du obi atimanya sika ya wo gwa no adwuma bi mu ya wo no wa me adwuma no afri ne nkyɛn okɔ ekoko di adwuma no yɛ no ontumi nyɛ adwuma no enti tofi kasi kada badi aya kama paate aka onkro aka me aza yankolinka ma wo fi wiase o enti me da topic am da bande masua ade obu pa masua me for frefo twato pacho udin ni ba bi afrɛ me free pacho 21st clinic ambassador the sciatica president and our baswa no pay sciatica papa mate me pacho bi di ankasa de ke edu gas oven papa na baba aso ka che wate for ne se oven na we tot pan no mo mo ntobi won kwanchen o te awamra so run about ke edu ho metobi why ate aso nya so ba hihye enya sa ye basi woni me accountant say o build that home to we are ono ti afa de pen o mark jisika saki we kwini pa mama di o oh thank you very much no kremo aso ene abedwafo makasa papa but aso be bosume ene nachi o yesu ade pa mama abrabo aye bodo mama yani ada ho pa on say last me ka say abrabo na aye bodo mum no mode bi be ka ho no mama ya yuzu abrabo mu net ama esia net no on say first no abnam domo a na omugina no motiatem ke he udi ni ade aha ba sesia no ye domo a ye de net ene cover so enti ama enoma ne nya kwan enni sesia na namu program de ba ye ya bra bo a ye bo titiru ene adwuma ye ne esika sɛm no mama ye de net ye gu so enti sesia de ebayire pa ana se so aso edida opa masam ye unu se enye obi a obe wo sere ni ade ni nipa no na neje wo ho etie nyina na yem ye ne na se net ne de me de ba ko aka ho ama esi an ayem ye ne se de kwankura na ho a anoma no kwa beti ba ba no aba me de aso for what na o nyame hye da bo sa wai asiwe aso ozi nyakupo hye da bo me sa obo sa asebo ni pa wati ene ya wada me ene mi se yebo an yenkonko jano why okay mate me da se ya wada ya me ya eti Mrs Mariap menim se o ma me afri mu nyankopon hye o do hwim ha ya ye beba na ya beboa obi ade bi ayira sisi ya na odimrika tente abedwane atoa yen ma me nkokwamra kese ho na mentie na yewi a abrante bi wo ha
yɛne no ɛba bɛdi nkɔmmɔ ɛwɔ dwumadie no ɛso afei deɛ fakyɛ ɛna yɛduri kɔma bra mame ntie o meda sɛ wede tɛw na yɛnsɔre so owura yɛfɛ no sɛ David Opoku ware yɛ house number no yɛ AX 00006817 yɛ wɔte tepa ɛwɔ asantemantam ha sei wɔde akɔda so ame aprosifoɔ ama aprosifoɔ nso ama no krataa yɛ akyerɛ sɛ n'agyapade ayerɛ a wɔhwehwɛ ne nyinaa ɛne sɛ ne car yɛ a ɛyɛ VW Sprinter bus yɛ a ne number no yɛ AX 7623-22 VW Sprinter bus ɛyɛ white number no yɛ AS 7623-22 na ɔpake no wɔ mpataseɛ wɔsen bay car no ɔde firi Accra na ɛbaa Kumase sɛ wɔde new car paa o car no na ɛwɔ hɔ yi na ɔse berɛ a ɔbɛpake car no mate na ɔde ne firi Accra baayɛ no mate ne yɛfrɛ no Henry nti ogya car no ma no ɔno kɔda a abusuakuruwa nti adeɛ kye anɔpa bɛyɛ no wɔtwe no ɛna ɔbaayɛ sɛ car no nam sɛ wɔ washing bay hɔ nti ɔn sɛ washing bay taa pake car so bi hɔ ɛne mate ne no wɔ hɔ nti adeɛ kyeeɛ no ɔno baa bɛfa car no ɔbaayɛ a wɔnhu mate no car no nso a wɔnhu no ɛbɛsi nnɛ ɛna mate no nso ɔde ne car no ho baayɛ no ɔhɛda nim mate no ho biribiaa ɛdin a ɔde ma yɛ Henry nti ɔsrɛ sɛ ebi a wadaworo ma wahu saa aka yi a ɛyɛ Sprinter bus VW Sprinter bus yi ɛyɛ white ɛyɛ white na hyɛnsodeɛ no yɛ AX 7623-22 wadaworo ma sɛ wahu no a domboa no na ne nsa nka na wɔse mate ni a wɔsusu sɛ wɔno na ebi a watu car no de adwaneɛ no Accra circle hɔ no mu a na wɔne ne bɔ mpo ne mpo a nam soma no nya ayɔnkofa wɔne ne ba ha sei nti ɔdaworo ma sɛ wowɔ car no ho mpopoyɛ bi a 0248 74 2581 0248 74 2581 anaasɛ wahunu sɛ kaa yi a ɛkɔ yi atwam wɔ baabi a police station bi a bɛn wo biara no wadaworo ma yɛnkye no wode wo se wofa no dropping na dropping no wogyi sika wo police station wansa na moaba woduru wa na wɔma abɔ na bombo wadaworo ma mate kwabra meda se abusuafoɔ wiase ankasa no soro nipa o soro nipa ɔfa yɛduru suo no yɛduru fakyɛ yɛne aberanteɛ bɛdi nkɔmmɔ onua fakyɛ na awurade mfa nkyɛw fakyɛ dwumadie nie onua fakyɛ na awurade mfa nkyɛw bɛma akɔ aba dabi na bɛma kakraka na kasaden ma me wate ɛte sɛn Sompa 93.1. Rocky mumeboa no ma me na I'm so be microphone anymore no. Okay, ene eye wa woda Mrs. Mary Frimpoma ade Hazel. Okay, Hazel. Hey mo. A mom from SDA Church. Eho and our Mrs. Nyankopon enhira wa no pay ura ene akiola sɛ yɛn wo show ɛma no Nyankopɔn enhyira wo na asɛm mate miri aba Nyankopɔn ka ho wate okay bɛma akɔ aba biom ya dai ɛte sɛn fakyɛ na nso yɛ Nyankopɔn adom fakyɛ dwumadie so na wo yi udin ho nhyɛ da nhia me nkɔmmɔ no a yɛba bidie no sɛ ebi a ɛwɔ sɛ wobɔ obi din a na wopɛ sɛ wobɔ a na woni haw a mepakyɛw meni saa haw no na mmom sɛ wompɛ sɛ wobɛbɔ din a mepakyɛw mmara ɛma wo kwan wasɛm ne sɛ anɔpɛ yi Sompa 93.1. Mitahwe mo program yi paa okay
Sunday boha me nkwa sorry kra even kra sorry kra me find say meja ne sa say aha na dey sorry ti o le ma no na me hwam kakra na say na me say manya TV program kakra ama meja mo hwe kakra ti na me hwam o wa Europa na me hwe ya ne say mo so aba Sompa na me follow mpa anye Sunday me nko ba bia me hwam sa okay I know bi wa no kakra ma me why hwam na ya me da toto ma bra bon okay ti obi dia me ya compare me dia say ni am ekose okay da compare me dia ti obi dia ni me problem pepepe ti mo am say ada na obi de ne hawaba mo boa no ti me te wa na me yesa da bia na say me so de me hawa de betu me na me ka kire mo na me su gumu so na mo de mo boa me okay ni nya me de me bon ne de e che me okay aye boni bebre officer why boni bebre me ho say bisa ma aye boni bebre atia hwan like aye me a me ho why boni atia wo ho me ho ne say atia me ama nyankopon pe aye ha me okay abusiafo nkomo aye bedi nyabre na ti abrante na asem ne yi ono agye atum sɛ wayɛ bɔne atia no ho ofisi wayɛ atia nyankopɔn na ɛno ama asotwe ba no so menim bɔne kora wayɛ menim nneɛma a wayɛ yɛbɔ yɛ ho mmɔden na yɛtie na ahyɛseɛ no sɛn na ɛsiyɛ ɛdɛ na wura bɔne no okay me da se cho we dey make us sometimes ya na Yesusa no nse ye wo boys eduru nwumra etimi pie ne akọ hia ba bi na se edi nkomo etimi di nkomo ama like baby hia no we say aka bi se parliament boys ne ye hia no etimi hia ba bi ne ya fra ye se ye be hia o parliament enwumra na edi ya ho nkomo ti didi ya ho nkomo ti emu na nkomo didi mu na me fa say boys ni bi ba ku be yi betum se na danfo bi kra ye school ye se bi de masturbating se masturbation yeah tin komo no se we bi se ya we se ya o mo se ede that time na minima de ko de me kwa me hu obada na wanya sen okay na me fa se na mo be say 15 16 17 mo okay atam Yesu tin komo no na me ye de me se me try bi aye de ahwe no kra nko ye fie ekoye afichire baabi na me sha se me try bi ko na me hu obada tinu mu na me afi na se abewura me ti ade a me kira se bi a me hwe naked videos yi bi oh phone so me phone so me masturbate sisia me masturbation sisia ti ase ekoso to aso ama afuom nyina mitimi ye adwuma mkra that time we kra se me ye adwuma kra mitimi gya adwuma na ye na ma follow sad na ma me ye ya ma me benyini nyini ye nyina metimi aka se me gya kra no wan ya ana me hu ne se ase na mi susa no me fa normal tra na ye ka se mi se ye se usa na sa wa wofo ehwew onim se bibi wo wiase but se wonyini na wo de wo na se wo be de wo abehwe wo na ho se yes se niam bibi wo wiase niam bi a bone nkitinkiti bi a ye no edi enya ebre niam bi ase ti ekoso sa na afi de me ye ma adwen se da bi obi antumefo a me a metumofo ti menya den menya bi akoye se mpratwe no se omu ana ushia oba na se mo pem ho nko ade mutimi sa ye den esa ye bi mta na akoye nti omu a se na se aba na masaya ba ku bi once ho abi na se eyi mani ti se yade am chin se mehwe sa ne ma no ene akono bi bewura mu mama e masturbation sisia okay enti wo se na mo ye namfo am wo school okay at the age of best 15 16 years enti sa abrante no o ka kire wo se ohun no wo hen o te no wo hen like me fa say you fie no ono no kire se na danfo bi a o school se omo de soap ni ade e fa mo be ma ho
like omutimi eden obe masturbation amana obe ed my kra on for bad ti me kra no as nkomo as di agro to kabetu musa as ya father traba. Okay, internet is boys are nam ho nam ye be say. Okay, friends na nam ye be do say. Near doors kakra be 6 5 your doors but that time na ya wo na kakra bi. Okay, enti Saturday no kan sa asem no mumu do say na wo ye sure so o catch us say o ma start bi aya kasa den kakra ma me why. Okay, the only and the man to be biasa. But wo de wo ye wa so obako practice. Okay. Enti wo fi say wo ye ya drusen ansa na wo hu oba. Okay. Vanessa. Me hu oba na me obe mpanse mo 23 24. 23 24. Mo bako. That time na me o GHS. Na me o GHS, na me o GHS. 23. Okay. Chassis no. What's the first day no? We ye no he abontin. Nwura say abontin e fichire nwura mba bisa. Na one wo papa no kwa afu mu a kwa be na afa so tin kokoya wo papa no mu. Okay, eno no. Akoya se me nko a. Okay. Ana me ko. Me nko a me dikan ko. Me ye adwuma. Ko ye adwuma na asa abewura me na yese. Me yesa de no. Okay. Enti da kro na utimi ye no dodo sen. Okay. If say they be okra metima ni be 2 times. Be 2 times a day. Trying. Uye ma da kro bi ye be pie wo so. Okay. Obi e home da. Obi e home da. So me yesa de na me ya bra obi ani ho. Na so obi ani mi nchen me so say me make sure say me ma obi an home. Enti sa ade no ye ade edi kan a waye no wo brabo mu. A o free sese no. Ana mi so na mi hu oba kra da. Ya edi wachi. Esan. Me hu say ha me tia so da ye kra na. Ase obi ni me eda me ni betena me ho ase. Nani ne nyina. Ne na ase. Sane man me hu na me hu bi. In fact say iya we mu de me hu bi. Me hu be 3 times crazy. Apart from sasama wo kan no wo bibi fufura wo wabrabo mu a wo fi say enei wanya akonya wo pese wo ka kire awurade say apart from say me ye masturbation no me wo sa tibia we mu nso awurade maya beduru baabi e ha madwene wo bibi sa so wo wabrabo mbiem bi wo ba na me ntio na me kan say apart from masturbating no na me feel say me ye de me kwa sorry but bibi be shame se me nkwa asoro me de ani gie bi e be wura asoro a cha kra ya mant o se me ja e betena fi na ma me hu ne se sikantimi ntom nsam nche me ska akra me hu de me be ano de nsunsuanso ne bi bade me pese me bisa wo no ye se wo ade bi wo wabrabo mu a apart from say wo ye masturbation no wo ye we na wo kan de eye hu nsunsuanso ne bi no na me ntie no ti apart from say masturbation no anti me ko shia me ko hu oba ase ekoye se awase me ne oba ya dai me school fo ya bia se mpana ne ade ti ema me ko fa oba ene net nine kakra anti omuna na wase yinsen aba but sa no ka kire me but me de na me ngindi no se real ti o ya se obeyi ti me maniska that time so me nya adwuma bia na me for so ya den e peska ma eya fa sam che oyi nyinsan no eno achi ti o mu ana sa bande me ni jai okay ni jai etu kwan kakra akoye light adwuma okay then say o fan o hunu mu say oba no bu no kwasea okay I said like emphasis yinyini aha yinyini ntina say o mu a bo say montamati sana mpesa me kana okay
ɛma mekɔ metu kwan kakra kɔyɛ adwuma wɔ baabi nti ɛno a mekɔhyia aba foforɔ ano koraa no mehu no no asɛ ne yɛbɛn yɛ hɛda ambɛn bebree saa ɛna mene ne hyia mu once bi nti ɛno mu no nti mekɔnya accident kakra nti accident no mu no mepraa na mewɔ fie nti mewɔ fie a na ɔfrɛ me ka kyerɛ me sɛ deɛ mene ne yɛɛ no nyinsɛn abɔ wo na wotu bɔ paa o nyinsɛn abɔ wo ana ɔka kyerɛ me sɛ wanyam na mesisi a mɛso meyare menni sika bia o ana madamfo bi a na ɔbɛn me paa kyerɛ me aduro sɛ menka nkyɛ no ɔyɛ a ɛbɛba ama biribiaa to atwa nti meda hɔ a na ɔsa afrɛ me sɛ wayɛ na aba wo na no n'akyi no mefiri hɔ ɛbaa mantimi ankɔ adwuma no mu biom na medi Kumase nti dedi mu a na saa bɛhyia ɔbaa foforɔ mehyia ɔbaa foforɔ na mu no mu mene wɔ hɔ a na ebi baeɛ na sɛ sika ne ade ɛmbɛtɔ me sɛ mete hɔ a na mehu ne sɛ manyini menya ka mɛware nso sika menni bi nti sika nim ho but sɛ menam hɔ a ɔbɛbu m sɛ sika wɔ me ho but me na menim nti ɔbaa koraa mene ne te no koraa meka sɛ menni sika a wɔnyɛ dɛn ɔngye nni ɔnim sɛ bia medaadaa no because me na menim deɛ mefa mu nti ɛno mu a na nyinsɛn baeɛ na meyɛ sɛ sikasɛm o menni sika ɛno koraa no yɛbɛyi no koraa no manyɛ sika ma no ɔno a na ɛyɛ dɛn ɛyɛ firi hɔ nti yɛsaa te hɔ a ɛno mu a biom na foforɔ saa baeɛ fa sɛ first one no de school ni deɛ mene yi bɛɛ mmienu koraa fa sɛ mmienu na deɛ mekɔhyia no akwantuo no deɛ baako kwa bi wɔ hɔ a mewerɛ fi bi mɛtumi aka sɛ deɛ mɛka no korɛ boro nti ɛno mu a ɛna mene no foforɔ saa baa biom na ɔyɛ sɛ wɔyɛ dɛn ɔbɛwo nam sɛ daabi me ho kyerɛ me ne sika ɛbɛka ma brabɔ ho a wanhwɛ a mentimi nhwɛ wo ɛna no nso ɛno koro yɛ a manyɛ sika ma no ɛna no koro yɛ ɔno asa ɔkɔyɛɛ na yɛ sɛ ɛno no nte nkɔda na mesa akɔhyia ɔbaa foforɔ mekɔhyia ɔbaa foforɔ no na nso ebi baeɛ the same thing sikasɛm ɛna ɔno nso yɛsa yii nim sɛ wotuo toto a wompɛ ɔbaa bi ntena because ɔbaa biaa wobɛfa ya no wofa ya no wie a na anyinsi aba wo so da biaa sika woni sika ade na wompɛ ɔbaa bi ntena ɛgya akɔyɛ sɛ na makɔ no nkwa na atie asɛ anka wo ho a w'ani ngye asɛ wo yɛka no yɛ no saa wow asɛm o nti sɛsɛ no wohwɛ a mmaa no bɛyɛ dodoɔ sɛn na wofi sɛ waka agu asɛ bɛyɛ 7-8 deɛ ebi wɔ koraa mewerɛ fi bi paa nti ɔmo nyinaa no mewerɛ fi bi ɔmo yɛ ano ama ɔmo ayi ɔmo yɛ ano ama ɔmo ayi sɛ ɛbɛba saa na ɛba nti sɛ ɔba menni ba wow nti sɛ wohu ni sɛ saa nneɛma no a wayɛ yɛ no wohu sɛ ɛhantew me saa na me ho no because the way a meyɛ nipa bi a meyɛ hard paa ebi a mede me nsa bɛsom bi a meyɛ gye sɛ mankasɛ adwuma wei meyɛ nso sika ntena me nsɛm meyɛ hard paa mbɔ me ho mmɔden ɛwɔ m'adwuma m so still menyɛ sika ntom ho meyɛ mefili sɛ mewale mehu sɛ madamfo bi ɛwɔ baa na medwene sɛ ade nti na menkwa me deɛ nti ɔmo berɛ sei na ɔmode hwɛ ɔma ana because asɛ wohwɛ berɛ a wobrɛ no ɛne wo mmɔden mmɔ no a ɛwɔ sɛ nka biribi wɔ wo nsɛm anka w'ani suade hunu no nka watumi aduro ho nso sika ntena me nsɛm woayɛ biribi atia wɔ awofoɔ pɛn a wokae mekae me maame no nso yɛadeɛ baako a na medwene ho paa yɛsua no mesua na mefa ne sɛ maamefoɔ no deɛ wo sɛ ɔyɛ biribi kakra bi a ɔno de bɛyɛ sɛ ɔbɛbɔ wo me maame nso na sɛ ɔpɛ borɔ kakra nti gye sɛ woanyɛ biribia wobɛhu a na nneɛ ɔfa baa na ɔde atwa wo bu hɔ a na nsa na ɔde abɔ wo ne ade nti me so yɛ saa sɛ me na mempɛ borɔ ama last mewɔ hɔ a na meyɛ biribia a ɔbɛbɔ me nti na sekan bi da me nkyɛn nti ɔba no na memmaa sekan so sɛ ɔbaa meyɛ dɛ mede bɛtwa no
ana o boss sana yana asa o kasa kakra asa o fili se ka o di natem so at o bese so ana me won se ni nyina ya den enye wa o di natem o tirim ni adade so ti ene ni ade asa me kai se me fa se kan threaten so ba me di betwa no ana o jae wa ma me bɔ me edi firi ho anfa na san ka me biem ebisinde wa wogi tum se watwese kan wo ma me so da no ne ma twese kan me fa se kan e ma dade ni kwamanda dem ama me papa kra ebufu kakra ko da ba fufu na dem da de no this is say unya adwuma kra wo hu de odiska na ye adwuma no kra bi mampo na ayenye ska no otim ko hwe adwuma e be fra so otim se waji boa woni madwuma de mi madwuma pa mi woni madwuma kwa madwuma be mi ansa asan kam de ho eburu mi ansa mpo adwuma ba ni adwuma ba na onim ye me nim aluminium sliding work no okay me madwuma me nsisia okay na light mu a me wa me ko nya accident kakra na man timi anko mu bi but me hu wie okay hu wie na me onipa me say ni 3 pa a tree today okay three ana ba kwa mde kan ho so ye computer repairing no so we try windows machine say ya depend ba obeye and say me nsua but minimum ni super there is okura dwuma be 4 but the bia ni ho a etimi bo DJ len so bia operating machine so me ya de but no bia as oboa me adom na me like nipa nyima adom me ni bi senka me nyem ba akokra de ade ayem adwuma da bi wow adwemboni bi about trim afa ho da acho kra enya no me nkasa kra nwie okay mami ntie we because ema me hu ase nyini ase na me kaya ba ku ya me kaya I'm morning. Wakwa abusumfie nyina sim kupeska ahokyere ne de ukopia abusumfie ho ana nyeska akra ana se me pesen ka minya na moroso na metim die bibi ama na se de wo kan de e sikaduru adwene na ba otirim ba ma me koi kwama Africa ye bu me ye buo ka me boy no ka metimi de bi ma adwuma no mu ba akokra to ase e hye me so no den sa sika no a wunyaaye no kwan be na afa so nyaaye na sika no na wo hwa a sika be sen na nka office wo betim dia ye bibi okay yan kasa de na misika wo mo kasa hwe microphone wa na bio wa no kakra ma 50 million madam fu so sponsor am kakra sad na me kwa ye so wo ma misika me de ya de dina ukura wa hu se na ukura cash 50 million yes ana wo ye wadwen se o pese okofrem good and wo sra wadamfo bi se o ma osika na fa koya de eno no o ka che ne se wo de kwa koye we ana asesen okay one thing is say mi chire mo che no se ade a me di ni to de o mo me ni sika ba de e be ma no mi chire mo so no de me mention so o mo mbosia me ade we na say me pesca ya na ade ntimi pese me ko ba bi sei na o mo me na me nkonko ye mfiri o me fama me a me twia ne ka ma tuwana mo edidi a chira nti o ma uskari bi sa fe na be ba de amini okay mpesa me kire se wadamfo na wo pesika o no o ma obi o ma o say so 50,000 5,000 ska o de man crowd almost getting to 60 million crowd so okura be say 11,000 Ghana cedis enti sa nipa kro no a wo kon ho no obi na kire wo ho ana wo hwe TV ana say social through social media na wo follow nipa kro me ntwantro de wo mu bi ampesa me kan nya me fa me bone nche mo through TV wo hwe no TV so me ne didi nkoma na o yese me ba be bo me na mtu wana mo so me koi
the name of Google come made him a name who said Ubusua but says can about come and son. Who actually be and you Oji was saying a process. So from here to here, Okaha, now Okaha, for Webra, we better win. I say, we better win now who's Kenya. And the Okonin channel. Komo be na oni di e ochira wo se obem wanye skana kodru hin e de na ochira wo se ye e de na na ewa ade na ode ma wo nachi se dodo a open no obe de obegina so e de aye amount to kwa na so person ina make agent so o ma 1 billion pe e ya e medwuma 1 billion okay no so obeje wo say okay no mu no instant in there we say consultation fees and what Jamie, which is 500. Just 500. 500 over to turn your money at the day. And what you be able to tour the bay and your money, and could do says can. The 110 in Ashe. She enemy all of any that they may be coha benina, I say. Nipakro for Kafri Kumas in a corner. I'm a freak mass in a corner. Scan Unyabi. And I may say, you go sway be a process in your way, but I say, I come and son, and I mean him. Send them by the I don't know if you cry me friend or cry. I feel no or that damn one I'll be Johnny free. Sir, the war who say what to could tears from William. This uncle who cry 11,000. Ewo Ghana. Where shows and counting me find your baby. The baby be pa, and I'm a toa. Toana. I'm a tribum. Say, I don't know, my demon who I say. Says Kawi. Can be imagine send me the year Juma. A by me, cry me imagine say can be a shop. And so my own dear, now, like a team and you say, me Kakwe be say. Timotona Mekaya. Timisusa. When you're saying? Just they were 29 years. 29 years. And time now pesa okokoji sa sika drone na yesen no wanya sen I said 2 years mukra me 2 years 2 years ni okay enti o wade bi a okire wo se brabaye asa ade kro no wanye eno nti na o kan kire wo se sika no ama anamfom so no firi go no ene baby ayo you bi a okire me se me nkoto wash a box room. Say box on so you silly hunyina. Okay. Say nipa na oton adam nim say only nyina ya one dia I don't know. Ti ase me koto e ko duru na ono so tia no wan hwe o say. I say adi ayi wo bi a odi gu ni so. No say odi gu nso no wo no cry den ewu no wo hweto no say spelling date akano. That boss so nis as spy why now they are them. You know, so one cry no cry ko fast ma beto no so. Until the chairman so me hwe na say spelling date. Oil. Oil. No say ma abona emre. Sanity. Ti my boss no e say me san ko pefoforo. No chi na me sa frɛ madam from no boa me. Na keka kabo ma. This is car wo boss no e bro 11,000 no. If I say 11,000, and I will move. Okay. A boarding almost be 30 million. We cry 50 million and I say for. Hey. And he says, no. A nipa okoto oil no one ho. Any nipa no ankasa no say open wa bi huno. Okay. My name baby, I want my name so free hot there. But I could the mekoto in front here, meti maka say on the mehono o kuma si here. I'm a call baby oton me sure say mehono. Na comfort no so baby o wo sisi ano ye ka se kokyere na obi tima kokyere. Meti me akokyere. Unim ni din. Ana kwan hye ni din. Ni din na say. What I mean ka se bo but sisi ana te se wan kasa kwa no say yes kokoye report for fraud unhunu ni din. I say me to my dream tin asa ne ho hia mbiem. Me ho say dia ye ne. When was the last time I free comfort no? No me say o yes say we na esa no kas me mpe krama tuntum. Yeah. Ti ma me chini ya na me nya bi na me friend say me nya bi no yes say
ne o ye bi beto wa ye bi ne send it 10 million man no e be sin dem fe ho na me de frɛ na no oton to na o de ma to no ne o se kama di tu ye nya no o beto wa ye bi ade asikrama tuntum na anan ne send the man no me send the man o de me to na o de ma to be sin da me ka se o ma me ti ase o papa ti ase o nyina ti ase. When was the last time I sent home my miska? Okay. Na mi ankasa de me no ebu ho a bitimi koye adwuma. Na ska ba me ho a eni mitimi ma ne bu ho. But apart from that dana, that time na me Saa time na me started saa de ne se me yes saa de no. Asa na ska ni ma ho. Ti bia me ye adwuma na se me nya kakra bitimi send ne bi. Ana me ko na me ko ye adwuma so a metimi ye den e ma na bi na ma ye den maba. But nyesike bia e modu. Ti se wa gye atom se. Nya bi na ma ne. Wa gye atom se sa sika na nka otimi bo ano no na nka obetimi dia ibiribi. But wo de akwa koma obi edi ne keke. Ama se ase me hu se kakra sa di manim. Adam fo se me ntwa ne ka ebesin ne. Na me ba ho. Enti sese no na me dwen ho se okoye no osisi kaduru no a wo pesa wo begye no se wo se wo de wo maame wo de unua ana wo de wo papa o mu ba ko ba ka obede na bia metewa metimi like be hwe obi de obi omitimi kana asem se obi wura ma wie no yeso wonfa ne ho nipa bi mra nti da bia metewa mekwam se da nyame asese anyi because starting no catch him say enye wu asem ti me kra no anyi no mete ho a mitimi ka se irade da wase boni amayi nyina achi senke ko ye ya minim de be se bia ka se ka me fa me maame ana se me nwa bi mra ka me ye den ti me kra se ya nam sa ese meni asa je se anyi ya mame o ko pesika o ko pe 1 billion na 1 billion e do bedru he yo on say amofo na kan o say bema nsin so mansan no ham bema de obeye kase a ye ne preko because me hwe age no a wo wo no a wo pe 1 billion na no 1 billion no wo de beye den me na pese me hu de o de 1 billion no beye me say me mfanye me adwuma ne hia me pese me bi adwuma Sa me pese kam di adwuma sana me de no koye. Okay. De wo dwene wotrim se 1 billion no sakan ya nka betoka. Okay. Ka ne to de. Me ama me trim sa. But me de no koye se. Me nya moto bia me de bedada mo aye madwuma me ni problem me nya me. Me nya me shop wana ese. Aye adwuma. De na wo me trim a. Ti se da be na wo ye adwuma ma sika beto wo nsem. Okay. Okay. Me wa dwuma no de me ankasa me mpon me ho. Ase sika se me nya de ase nka me pon me ho no. Me pon me ho kra hin na me koye adwuma. Ti ase me ne me boss na da se adwuma kakra. Ti ne me timi nya adwuma ba ko bi. Nkiti bi a me be twetwa me ho. But enye sika e mo dura me timi dia ye bibi. Bi se akoye chop money na se. Ti stila na se ompon ho kra. Pacho de bi. Enam se because when you me pon me ho a hen na me ko ba adwuma no so nka wahu me ho pa me almost be 6 years kra me da so okay o bibia de betwa to bi ana o fane se nyankopon wanya akwanya so pese oni ni di nkomo firi wakoma mu na aya kasa den because omo hweye na omo tie ni se wo kasa no kro omo nhye dante aha nti bom kakra ma me se bema why wo se areho wo nimu de but your microphone so de powerful na ba bia wo te no obi betena wo sisia na obi na no obehu se de kasa no betinti bom kakra ma me nti fa ne se wanya akwanya wo pese wo ka bibi kire nyankopon ma me nti o akwanya kase menyen se metwa me ho yira me na me sometimes me kase ya me pesen ka me kwa sole pa na me nya me adwuma nso
enam nneɛma bi a mayɛyɛ na asɛ di m'akyi me start me wura so dan mu koraa akyɛ koraa makyɛ koraa yɛ mante ɔ sɛ bibi bɛbom na mebɛtena fie ada sɛ sika ɛmma me ho na ama mete fie wo ho ana mede agyae asɔre nti akwanya a manya yi ɛno nti na ama maduru ha sɛ mommoa me because mehwɛ mo a obi de ɔmo problem ɛmanfoɔ de ɔmo problem ba ɛbɛka ma ɔmo na ɔmo asɔɔvo na nyame afa mo so na wagye nipa no na nneɛma ɛkwan ma bia yɛ dɛ ama nti ma akwanya manya yi me ka kyerɛ Awurade sɛ ɔmo hu me mmɔbɔ ɔmfa me bɔ ne nkyɛ me na menim mehu ne sɛ na menim na mesua nti ɔmfa nkyɛ me afei na meho kwan no mahu sɛ deɛ meyɛ nyinaa sɛ na ɛyɛ bɔne nti ɔmfa me bɔ ne nkyɛ me na deɛ mayɛ biara ɔmfa nkyɛ me Mate bɛma mɛda wase why tena kyire na yɛwie a producers no ne wɔbɛbɔ nkɔmmɔ okay abusuafoɔ mo mfa nkyɛn production no yɛ fam deɛ bia ɛwɔ sɛ yɛyɛ fa abranteɛ ho no yɛayɛ ɛwɔ ne voice no ho moma no ntena mmɔnten ma me why na camera bɛtumi akapcha no yɛayɛ yɛabɔ ɛho mmɔden bi a wo sɛ senior ki wɔ ha de a na rocky wɔ ha de a na kyerɛ sɛ machine ankasa te wɔ mo kasa nanso momfa nkyɛn sɛ kasa no na ɛwɔ fam na yɛayɛ yɛafam deɛ bi abadam sɛ ne kasa no saa ɛna ɛteɛ ma menhyɛ asɛm mfiri wo so yɛbrɛ no nso wɔ sɛ ɛtwitwa so na mema kwan na amanfoɔ so ba mu yɛate n'asɛm no nyinaa na these are common things a wowɔ system no mu na deɛ mefɛ firi n'asɛm no a ɔka no mu yɛ onyinsɛn ɔbaa no na wama no akɔyi onyinsɛn ɔbaa no na wama no akɔyi na ɔkɔ onyinsɛn no wama no akɔyi na ɔkɔ na wohwɛ saa onyinsɛn no wayi na meka bɛsi so sɛ woyɛ aberante a saa nneɛma no a onyinsɛn ɔbaa na wakɔyi no ɛduru berɛ a woware a wonya ɔbaa a wopɛ sɛ wo settle wɔ abrabɔ mu a ɛduru saa berɛ no a yɛ a kae yɛkan mmeranteɛ bebree ɛtie a ɔmo afa saa system no mu obi ayi bɛyɛ du obi ayi bɛyɛ ɛno ɔnkan o ɛsiane sɛ yɛ mmaa ahodoɔ nti no ɔnkan na ɔware a afei na ɔde n'ani brɛ ɛkɔ akɔsoɛ ɔbaa no a ɔnwo no so no na ɔbaa no na ehunu amane wɔ sese yɛ ɔkan na abusuafoɔ nim o obiara nim nea wayɛ na nyame yɛ n'adom no onya yere ware na ɔbaa no edi bɛyɛ afe mfie mmienu na sɛ ɔbaa no nwoyɛ a ɔbaa no na ɛbrɛ hospital akɔneabadie na ne werɛ fi sɛ ɔno nso so ne mma a Awurade ɛde adom no saa ayi ne nyinaa wayi ato agu nti deɛ ayɛka ne sɛ ebi a woyɛ aberante a wotie yɛ eduru saa yɛ akae sɛ biribi saa na ɔbaa no a wokɔ ware the same thing vice versa ɔbaa bi nso wɔ hɔ a saa wato ne nyinaa to agu enti eduru bere a waware na afei ɔde ne haw akɔto obi bɛɛma bi a innocent aberanteɛ bi a ɔpɛ ne bra abɔ na wawo ahwɛ ne ba enti yɛsrɛ sɛ yɛtie nyinaa sɛ waduru baabi a bi kura na ɔde nnuru aberanteɛ twa so ɛyɛ na hu ɛba wo nipa na ɔba no deɛ ɔyɛ innocent nipa biara nyame bɛma kwan so ɔbɛba asase so biara nso no or provide for that child ɛni nti me ɛhɔ na mpɛ sɛ me tackle no ɛyi saa na onim tɔfi saa asɛm yi a wɔkan age 15 ebi wɔ yɛ school mu hɔ nkɔlaa bi 14 12 ne ayi ɔmo group ɔmo peer group timi free school mu ma baako leadi ma kye wɔn tu aduro wura bi hɔ ɔmo kɔpɛ deɛ a ɔmo kɔpɛ aduro a ayi ɔmo kɔpɛ ahoɔden aduro sina JHS for mo di ahoɔden yɛ dɛ akɔbɔ bɔsi anaasɛ mo kɔyɛ dɛ there be some peer pressure no ɔdi o schools mu yɛ fɛ free schools so sɛ school yɛ ma break no wɔn so group na baako leadi wɔn okay obi nso so hyɛ ayi for girls hwɛ for girls omo JHS no ya de ne back let me say wo for girls they say girls na o pen wo de ya dey abranti a tese o gina so nti for girls e man hu ana tese omo ani tetar ho sa na o yusu omo enkola ya make de aduro ya tese baako de o try ya so obepepa nti o di blade kura atwitwa ne system ne mu
ɛna yɛ me de kra de head yɛ wɔ mo minim so ɔde ɔmo kɔma asɔfo bi na ɛbɔ mpa yɛ ma ɔmo de ne nam hɔ no nkɔla nketo o enti yɛ ma yɛ ni nkɔ ɔmo ho school mu efie ɔmo group saa na asɛm nko a ti yɛn hwɛ ma me da CP asɔpa injustice Tofi mami ntio ne ma mienu edi kan mrantie ne mabaawa a esi so no a anano bra panyi kan mo ho asɛm sɛ oduru hɔ a na adwen no kora asɛe no sika kwan saa brɛ no paa na kaede ɛhyɛ biribi ase fi sɛ saa brɛ no oyɛ bɛrima ɔbaa biara ho ka eni uso awo ho ka eni uso di sɛ wo hyɛ adwuma ase paa na nka wonya obi a ɔbɛboa wo ya anano na mebu nkonta Tofi misika paa nipa na ɛbɛn mi adi no ɛdɔɔso o maame nuanom ne wo ba be ma sɛ wonya sika ha wo nim ne yɛde yɛ nti gye sɛ ɔde mu obi na ɛto hɔ no ya sɛ gye to me hɔ kai sika ni kɛse gye to me hɔ wo bɛdɔ burufuo bɛdɔ na me tikube paa gutre mu ba kuma se abɛtɔn me disika no koduru ayɛ sɛ ɔde mu obi to hɔ nti saa age no sɛ wonya obi a ɔbɛn waka kyerɛ wo sɛ ma bie bank note ama wo okay wonya sika mfa nto ho sika da fi a akwa akɔpɛ damfo amana wakɔ yusu nti fa kɔto hɔ a Tofi nke free bear say 18 years sɛ nipa na anko school dia na wa free JSS side no so wo sua adwuma kora e bia na master ema na chop money a otumi tususu 1 cedi na 2 cedis saa afo no hunu sika no boa ka onuru be 25 years a afa na e bia anko obehunu ma apɛ no emfie be num fie nso Tofi so odi tususu a na akwara na nyadwo tiriw ɛhɔ na nka brabɔ hyase yie pa na yentai nya enipa ɔmo bɛn yɛ ne a ɔmo guide yɛn ma yɛtumi nya saa de no hwɛ tɔ da ade mo ne ma kora be kai sɛ Tofi me ya brante ade a no mani kyiri pa ne entre ne fork ne saa knife no wo sɛ kanu bibi ba na asɛ ne tini yɛ rubber ya na nkyɛ na atu aba me dem a wo so me bia mesesa no me du ko na me hunu ya na me sika kɔtɔ so eti uduru hɔ a asɛ wo nhyɛ da ni bibie esi wani so apɛsa wo yɛ mi wa sɛ wo wɔ bra bi ana papa bi ana ma parents no mutumi ne ani nkɔmɔ kora o dabi so wo hu sɛ wate wo ho kɔ kakra no a wutumi yɛ adwuma kakra no a wonya obi a ɔbɛn wo a ɔguide wo sɛ de aba wo nsam we but me hu sɛ saa bɛ na yanka sika ho dwo ya brand yɛn ko tumi aboabo sika no anya 5000 a so wonya obi a ɔbɛn no pia na de ne kɔ wura ba bi a ebia nko de sika no gura mu asabre onim maapɛ okay onim etinka obatumi nsam betumi aye du ntam ama wonte be sra ye nuanom mrantie ne mama o musi so ne sɛ sika pa bre pa omdo mo hwɛ nie na ye parents ne namfo ne abusuamu nipa kakra bɛn ne ɔmo so mo ni nko saafo no na ɔmo nkyerɛ ɔmo de saabro no betumi de ɔmo sika ayɛ mate me da se aso si si Fakye na ebre no minister papa 2 minutes ne enko bekwara me da se papa de me pese awofo ne emofra a omohwe ye dwumadie nyinaa ehye no so ne se na oka masturbation ho asem ade a se odi hu wura mu a sunsum mu na nasa spiritually no ewo implications bi obi a waye masturbation bia na sika ntimi ntena won nsam da wo de opa me yemfa Ghana dwetire nyina mawo ahonhom edi saade na chi no emma nipa niye kura omo fefe omo ho enom ne saa ne ma no wonya ade hu wura mu se kim se nyame anya wadom a wontimi ne wo ho da na papa NCA for yesra wo mo hwe obi ye program e frɛ no sɛ ebia empaso nkomo anka me hu ye anadwo na mo ye saa program na ne yɛse nkora da na nkora no mo na saa mo da mo nya na anadwo but mo de saa program no saa beto social media na awiagede abofra no ohwade no enti wanadwo program na wo ye na wagya to social media ho no
enkura no be na wia nti wa anya na adwo kra nkaye but then they such programs no na ye media houses ni bi mo e promote wo ene said the internet any phones any sanema no aye so common no enkura no nim site bi num ne saa ne mana hodo a wo pani mu kura mpo no unhunu enti ye besere mpanimfo se wo ba wakɔhyɛ dwaye no wa che check no because ene bi koso wo okay now papa one quick one sikaduro semi no ene NCA for mesa asre wo mo TV stations bi mu ne radio stations bi mu ama kwan ama bi mu abetena so ye advert enti ene ehunya nkoda nketenkete a ene omutimi kɔ aduro so ne adehwe akora bi a owu nansan a na obi ne kun no ankɔde ne kwakɔye eri blog bone team no omo hwade no wo TV so na asranka nyamse sompa sabi oniema tantan se bi no ye yenso so saa ne ma no so enti ye besere se aban no enhwe saa de no because edi oman ninya so awudie bebrebe ekoso nyina na ne yetwa obiti ene ne ye say obi ye sakawa boy abrantie bia 19 years watika mu enom ne ade ye rituals yentimi tracy sa nipa na hwe se Benz ya watimi over something billion ade adwuma na saa young boy no ya watimi enya saa de no yentimi enhwe saa de nti e besra aban ne se saa ne ma we ni akomfo ku TV so ene radio so enhwe ho aban no nkasa kro mo ntimi hwe omo ho na omo ba be hwe so simple on say me enimo bi wo ho a yankasa ye di ho abro da kro tofin komo so ye be di nkomo ma me nka no kra nkyerɛ wo minim die nti a NCA for timi ma obia keke TV licenses no why because me ka kyerɛ wo say maintenance so no umpo satellite now that's one went to over 50,000 500 million every month I was out here eti bisa ho say sa nipa na mo de licenses ama no adwuma ben na oya obetimi de atua sa sika no enti so ono no ma ne sa licenses ne dia e wo so woje akomfo no e wo so woje send ma me na me so me send ma no no wanya kwa timi atua 50,000 Ghana cedis na ga se ka wotena mu anatu ma se jai na I car omo TV stations any radio stations airborne say oben omo a na bon se koto obowa I'm telling you TV na wo hwa no TV na wo yete so no bosomi be so no na ehun sika watuatua no wo calculate a almost 50,000 to 60,000 600 million na bosomi bia enti me no dabi o na o da ewiase na hye nipa bi nse o ewiase ne enkrofo bi dia ewiase ne de enkrofo bi dia ejabusiafo megire se dakro ye betra se wo tofin komo so na ye di sa nema no a edi nya e wo abrabo mu no kwame tofi tauna me focus ma be fancy we ma mingura into politics me kituwe be me tikituwe be na every o na me wo adehye anopa no asema me ka kire wo mo ne se ye president nanado di nti amanfo nya agidie wo numu ne se ya nto aba ma ne se wo me free education ye see a system na say omna me siesie no enu nti ne to aba ma no but I say bibia na ye to aba ma ne se omna me ye no I say ontumenye sa na me ka no because unim se nanse nkomo ayedi no wa ha bia kosisi kadrofo yi so sika galefo yi ene kra de yete ya ye se mame agrada ase wo obehye ne ho sofo wo Ghana ha obi asabi wo ti radio so TV so na say no de wi ase onipa di bone a ananti mpa ye bibi no office enya wo ho kwan se otimi sisa tofi me fom so oben na wo ho me to ase ya me pese me kan se wase wasesa enura wase wasesa ne kohwe ni social media enura din krofo atem kan se bio ni pass profile words on TV o kwame unim hwe mame kan se me tro sometimes o ho tina ya na politics no ne agya ma o man hene no na o maye enima bi wo ho a obetim dia hye president but ono nko anso on hwe kwame
ma menka no krankyerɛ aban no baakofo ntimi nhwɛ yɛ so ye won krabata wote krom ha nti ye ni NCA de ohwe so ye ni obi a minister sa niema information that kind of oni ho enti Kwame hwe on say me fi say ebrani nti wo but Kwame yen kan kire ye ho say yankasa ye te ho no say ya mo ye ho so a Kwame obi ntimi mwa ye nda Tofi me tewase yes ya mwa ye ho obi ntimi mwa ye nda me tewase de me pese me kan say ade na ekoso no we enya de ye de kohye kukuo mu aka say ye we adwuma na wanye nipa no ntina ye de tumi na hye won sa Kwame wo de ho de me pese ye beko ho de me sro me pese ye beko o de ma ye nyi wa anya ka de ma me ka emesi asembi so kakra ene say sisi a ye te hui ye ho se nkrofo bebre ho mu ne aduro mo daada nkrofo ju mu sika di kwa because age sina ye wo no ye duru sa age ni dia ye hia sika yeah enipa no onya kakra wo de beto no ho a na obi adaada no agye adi wo de ko police station a enyeye wo de fa ha enyeye wo de kwa ha enyeye de hia ne se nipa no wa de sika adi enti sa nkrofo no ekwan be ne ye befa so a ye betima hwe sa nkrofo no se firi hwan efiri hin fa na eba because wo hwe age sina ye wo no onipa no betima influence o kitua bi na ade wadwen ko hwe boy si aninam krom ha ye twetwetwe ye tiri ho rasta ni we ka wo betuo no ontimi nto omonam police fo anim no ko hu me a no agina me se me ba be juice ka firi ho na walances ya wu na de wo ko no o hwe no because of bia wo yi tafa bi ma wo mo enti si anhwe ye na nkwala na o mo ban de me bu se ye ho se nkwala na o mo ba kire na o mo ebedi ye yachi no anamo be ne ye tutui ade ne beduru o mo so o mo be ye because efiri be 2-3 weeks ni asem bia be ba ha bia wo behwa na kwakozi sa sika drofo yi sa waka wamfa wo ya ma me ba Kwame se ebi ne afutu a edi mayo enti esese obi a otie yem bia gitum from ne ekose send sika ma me na me send we mrew me kokonfo we ho akwaji we obi se eno a me ho na obi afre me way back me ni na me ne adwuma wo Angel FM kumi na obi ti nanim sa nkrofo omo last week as the last 2 weeks na yedi omo nkomo wo hai kinet for yi ni sika kwa akodim na ope kon obefa so na me say onkopa adwuma foforo nye no na sa sika na akodi ni de alok onya ne nya ne kina ndi Kwame yentu ya ye ho fo say amanfo so ntia futu a ye de ma omo no ton we 100% yem pese me chipu yin ni say hwo yem fa ni say menya say me dia ko police station yes instruction from above yin free wo hwan pani bi akwakoche akire akola no ko yin adwuma kama but pani bi akwakoche akire pani mu no obi na yi no unsusu wanyi na adwuma yi a we na yi no enti san krofo ni na say ni ye keka besi Kwame tie safe na pese o ye Ghana yi a ba min kan kire opin enye yi kope oba bi tia saki wetina se na me de yan kinkan WhatsApp no na me de yan ku ye no na wo te Ghana afa na be pe Ghana yi yo masa ja na wo ko ze do man na ye no e be da yi bra bu abema na fen osma bu abam oh tie so far as I say time ti wi ase e to da yen kan no krenkyere ye ho so far as I say time ti wi ase we enye said ye peda trust me because ye won krofo bu o abo won pa ene ono nso ne botae o de abo pa ne say ya de a e be pira manfo na me mo aba so enti de mabiem misi no but they can na Canada fire American fire Germany fire almost senior my boni EPR no krom ha irresponsible nipa bi asade a yenye ni ye no e ka ho bi na ne ma boni EPR what the time na so da kro ye bedi ho nkomo na we dem say gise jama o ma hene no won na ye o lie no ma so saki Tofen komo bi man ni mate so mo na sa mo pense mo aka ni jama Tofen komo refa politics kaka o be politics what Tofen komo so wanya saki yanko na time no right Eric Ajiman Kwame I say my daddy Sapon Mark Abraham okay the evangelist. I'm quite because say I didn't commit suicide because of this man. Yes, because of Mark Abraham, I think. Nana Himasapon also good morning. Angie Ama also good morning, right? Nana Himasapon, but say Nana Kwabnakesi, I greet you.
Adepa Getty, also God bless you. Atapuku Junior Jehovah, also nice voice. Nana Hema Sapombium. Oh, okay. Wow, Kwabnakesi, you have a great voice. Ampa. Brian, also to me sponsor an Oko studio recording or voice Victoria from Poma. Hello, good morning, Tofi and your crew members. God bless you all. I love you all. Letitia Brefisi, great work. Keep it up. Ohima Boach is a nice program each Sunday. Listening to this program on Sundays is like being in church, but still I saw sorry. Mr. Fanyeke. We won't be so about Tofiakwa. Evangelist Nana Kwesi J. Or say a big sound. Amen, pa. Okay. Onwebi say not easy, Nana. He's so vigilant, pa. Victoria from Pomas and Akwabna. Wow. God bless you. Ryan Akwesiteria Slim. Also Sompa FM TV. I love you. I love your programs. It's very educative. God bless you all. Nana Himasa say thanks for your beautiful advice for her. Nana Bafo, good morning to you all. I'm watching you in UK Redditch. Nana Bafo, I'll say you are doing a great job. Keep it up. Oyibo Boateng from Achuman Nebehi. I was watching you live. I'm really enjoying the show. Dora Love. I say, Dora, okay, there was a baby. Osaje for Dr. Ejiri Dazi. I say, Nyasemshe, play me the Grace Part 1 by Kofi Kenata. Nana ya actually was good morning. Nana also honorable must say amen. Or hima Eve. And good morning to you all. I have some joy. Just of you and your panel are too much. In fact, every family this program is there. Abigail see Edua Mankwa. Good morning, Tofi and your panel members. Nana Owusu every year. We can't hear him properly. And dear Mr. Mofanche pa na the voice in the dear. Ya be Mike Nessin so still. And synchronize it. Gladys Jechua, I say our great teacher is I did again. And Hillary Howard, I say guys, okay, I'm going not continuing the cabana where I have Niampa. Yes, Atapoku Junior being was hey, and I can say, you know, a cranty suit. I Onimpa Kwame Ama. I'm enjoying live from Kumasi Apomase. Yaosebe, I'm a Kuma Hinfin or the free baby. He said Gospel Oak. And I say, I love this show. Keep it up. Alfred Usu. Guys, Masa, when in how was it? Bismarck do great show. Keep on from Dominace. Yeah, because you know this asking me, but Isaac Akroma say, I'm enjoying the powerful show live from Germany. More fire. Okay. Oh, you boys answer baby. Brian, messages in the doors. But I say, Mama from so kind of freebie. Until you in your hakra. Mate. Okay, yankwa homano so sakibi da CP nyame ya dom abusia for aka 8 minutes na e wo se me di show yi ba na wie 0551931931 0548931931 yanko ahomano so na yanko enkodi enkomo me ba cho wudi ni ba bia frame me free frame me ko ba me ka free odan okay mami tio you ya pa abusafo momoano na senia all kinds in fact we are testimony that's the case pa also ko so any obi offer here dia ya asampatre na dia ye wo sasu e ban ni no e time of film na me fremo me shimi obi na me fremo ade ya Pentecost so for the year me na ye komo okay but you not just say also o story pa o person one ye chebe boa it was story pa kesi was story masa we can e do baby can me shame ho konfu e do baby no e can me shame ho konfu na obi na twetwe wura bibi mu ana say me ma be de me ma sofo no for story ni si wo for story ni si wo o number na 094 etwa to no me pa cho ane producers ne be frɛ why me pa cho okay me ba cho udin ni ba bia frɛ me free morning. Good morning, Wahima. I'm into your papa.
Nta some brother like no. I was saying I am born in Bible. Okay. Bible na I be born say the oye no. Ana ba ko na no so chicken. Yeah. Which chicken man who there is why am so. Okay. And see I was saying I am born in Bible. Ana sa no man I was some telephone ginam. No mo se sa de ni we ko ye nanka. Almost so fun man and me the mira. We hear anything go for back. Ah. Na sa some na e konsen. Nti ma no kwa ne tun almost ne papa no almost five boy again. Nka you sang and fast on papa mba. Nti nyama ye ni mai. Mate, that's it. Me ba cho would ni ba bi afra me free. Acho kafra yam fa foforo. Me ba cho would ni ba bi afra me free. Your friend Johnson. Okay, Johnson man with you. No, okay, make an say. Ghana your problem gina MCC for so. Yeah, MCC. What's the wine? MCC. Or more some or man who near my deal. NCA, okay. Yeah. So come class here. That as that way or mobile money free. Almost papa. Because class for never be able to my omonti. And you think a day in the out no omonam no mo bode guru we are deal with you before rock to see ya. Azan obi ka see ya. Na ko many pamo na because education no Ghana ha no our form. Nipa pii education was zelu nti sɛ msa nkɔfɔ nti ma ɔmo yɛ ho mɔden a abere bia no ɔma no yɛsi kasa ba kɔdi nipa bi hɔ no ma a nipa sɛ kɛsɛ tumi di ɔmo meda ase pii bɛmɛ na bakyɛ wo din ne baabi afrɛ me free bakyɛ yɛfrɛ m Kofi Boaten Kofi mame ntie wɛ mebakyɛ me nua ne Tofiakwa ne Kwabena kɛse na asɔre panyini na asɛm a na Kwabena ɛka no deɛ wɔka ne nyinaa yɛ nokorɛ edini kwa oja bi omu trabi wanka yi trabi di eni yi wanka trabi te eni onye tua na de waka ni na no kure me na ne abreje nkwa wo di kwam na papa de ne bato okay esa wo de onim no pa me da se pa jo odi ni ba bi afra me free hello mami odi ni ba bi afra me free Good morning. Good morning, Obapa. Linda. Linda, to me, Kenya. Okay, Linda, Mammy Tio. If I saw them, my dear, I found say, where they only put your pan answer. Okay. Said me to the Siaka Yeno. When I'm here in a chica or Besaku, the yen movie. Yeah. And I may pass up when I will some happy birthday. Wow. Yes, no, Raphael Buki or not to Kenya. Okay. And an happy birthday. Thank you. Bye-bye. Some ya kontama ya wati. Yes. See. Me watch out Udi anybody afraid me free. And an happy birthday. Thank you. Me watch out ya foul no True free TV no ni enkasa why. Me watch out Udi anybody afraid Dabi facha me why yes mo fry a mo nyina mo TV no ho pa cho pi odi ni ba bi afra me free Tofi amena good morning so your friend young Franco you can say Cape Coast but oh okay ma mintie we Tofi musho na mo no e kama pa na aka American na na Kwabena kase na ya tulu krokitum dana yesam no kakakan wotu bia na ya de papa after there special bla ya bla na be bian ko pon dia be na ahabem kaka en sam da na na ya de ya me kada be bian ko pon du be febian so buta pe kuna onam do do ko fo nti ne bo ma ba do pa mun ko so ye last na kale kuma kona nka na wakona ku eso bibia film na me flow later na da me film ma kan wa sama treo bye me da CP mo modern mo frɛ 0244 80 96 41 0244 80 96 41 anase
0266303733 what for Obiana? Oh. That means say yeah we o. Me ba cho we di ni ba be me free. Me ba cho Francis. That is my. Okay, Francis Mamintio. Ba cho ma se me na ndi nua keto ma ko nso so your friends say onu so wo di save improving me. O se me wadi ka ka ma mati. Say what say already. Say to do budget schedule. Na say once one ka so one fin pa be 1000 camera. Ono de say e ya bisuya fo say ya botin so fo obeye sa de no di nipa na ko. Kasa asa na kire mo. Le fa to say kasa asa na mo wate. Masti na me fa na say e ya agro ono me mada o ni nya ka 20 o me mada ho. Di me your friends me ko mada me ko he na bi ase bi ka chem say me ntuma ni hwe akonga ifi danum ho. Me tu me na ko yi ni na bi aba be gugu akonga na se. Ama me sisa ni ma na ye de ko tugu ye sisi ye dan pe ye ma me asia fe me se o se obi se do me bi so o tekiman nti o mra ama sisi ye me no ka se sisi wa fro ka ko tekiman ya obi anim adwuma ho ko ko na adren so ade ba ko me ha me che me ankasa me afi mu ankasa e ko se bi duam ama ye fere say ni ye kan lu a job me tipa wo sire mu ni bokina ayes motin I'm not going to so do I don't go west at Jim. If you know, I'm not there. Mediziano has what one Casansono, what didn't open? After all that, the good dear me was accusing through the castle. I was thinking 50 you. Unim, menya, one name, so I may have to a boss here, Dinko, why? The producers and the befro. Why? Okay, now when you understand when I'm coming to walk, you tune for near catch and say, what in a new quack will be soon to when you're okay, I was here for aha, I did Jumedino AC. Medi, I did Tofiakwa, Yanko Pon count, or Radia Duma. Your best sign so a shia or china. I walk. Na minim so bra no nine abo